Susu. Maasɛ Ghana yɛ yɛfrɛ no sɛn? Felix. Pakyɛ ɔpɛ sɛ ɔtwi yɛ di na yɛde bɛdan mo. Pakyɛ ayɛ sɛ aduabɔ wɔ mu nti no yɛbaeɛ no mo sɛ mobɛhwehwɛ mu before yɛaka asɛm nti ɛno nti na nnɛ. Ɛɛ nɛ na obi nti asɛm no bi. Ɛɛ susu no moto no sɛn sɛn na moyɛ no? Mosisi no akuo akuo? Naawɔtwe na obi gyeɛ anaasɛ bosome na obi gyeɛ? Yɛnte wo kakra. Mepakyɛw susu no yɛyɛ no week week Saturday biara na yɛasɛnde ama no. Moyɛ nnipa dodoɔ sɛn? Mepakyɛw yɛyɛ 35. 35. Mpakyɛw. Na naawɔtwe biara no moto sɛn sɛn? Naawɔtwe biara yɛto ɛɛ da biara yɛ 5 cedis enti no. Naawɔtwe no yɛ sɛ 20 cedi? Daabi. Naawɔtwe no yɛ ɛɛ 35. 35. Mpakyɛw. Ah okay. Ɛɛ ɛno na mmerɛ bi producer no de calculator too soɔ no. Mepakyɛw. Enti es es esi naawɔtwe no a ɛɛ deɛ aduru no soɔ no ɔgye sɛn? Ɔgye ɛɛ 1002. Te sɛsi a me ne wo kasa yi no ɛ aduru sɛn a ɛwɔ sɛ nipa korɔ gye a hwammo hwa hwammɔdie de aba mu? Mepakyɛw sɛsi a no yɛduru 23. 23. Mpakyɛw. Ɛnti saa 23 no na alɔɔko wɔ hɔ? Mepakyɛw. Seesei asi anaa ɛnya nsiiɛ? Mepakyɛw 23 no asi but 23 no na ɛwɔ sɛ dee ne sister no a mene no baeɛ no na ɛwɔ sɛ ɔno na na ɔde ma no ɛna wamfa ama no ɔse ɛ ɛmmɔ ano amanfoɔ ma ɛmfa wɔn deɛ mmaeɛ yɛatwe no ara blɛ still a ɔde n'akyi na ade kyee saa da bi yɛdi n'akyi yɛde n'akyi abrɛ. Na kyerɛ sɛ seesei ara no so ɔmanfoɔ bɛte ase a susu no a motoɔ no ɛno a ɛnsii ɛno nso asi. Sese nipa sɛn na ɛnyɛ yɛ a wɔsi asie? Sese ɛ nipa ɛyɛ 23 no koraa yɛaduru no wɔsi 22 nyeeɛ 23 nyeeɛ 21 nyeeɛ yɛnim. Mo nso mo yɛ dodoɔ sɛ 30 sɛn? 35. Ei na ɛɛ sika no twe afa no so anaasɛ gyegye na ɔnhunu gyegyeɛ? Mepakyɛ yɛnhu deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Sese deɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ mo na ɛsɛ mo hu na mo aka akyerɛ yɛn. Sese susu no yɛto na sɛ yɛsi koraa ne yɛbisa sɛ nipa pɔtee nipa sei hwan na ɛgye koraa na ayɛ asɛm ɔse yɛntumi mmisa saa. Na saa susu wei no sɛ yɛtwerɛtwerɛ number gu hɔ ne yɛde mo din ahyehyɛ ano mo anyɛ no saa? Mepakyɛ ɔwɔ book wɔ hɔ ɛyɛɛ saa na yɛkɔɔ hɔnom sɛ nka ɔmfa book no ma yɛn na yɛnhwɛ na yɛnhu nipa dodoɔ a Yɛato aduru. Yɛkɔ ɔse book no nni ne nkyɛn, ɛwɔ ne nua nkyɛn. Ɛtɔ da a ne nua no wɔ hɔ so a ɔmfa mmra nso a, ɔse akɔdi baabi. Ah! Na ɛwɔ ne nua no phone so. Story bebree. Na kyerɛ sɛ sika no wagyegye adi anaa? Ɛno no ne yɛka, ɔse me yɛnka no, ɔdii sika no. Woabɛka sɛ bi a Ɛɛ wabobɔ momfrɛ nnua. ababaawa no wɔ ahoma so ma me. Ɛɛ producers momfrɛ ababaawa no. Sɛ dwumadie wei no aha memua fɔ na memua bem wɔ ha yɛhwɛ na asomdwie aba. Hello ɔbaa pa ebom te sɛn? Hello maame. Ɔbaa pa ɛte sɛn? Ɛɛ wo ne Ofosu Aboagye na ɛkasa Sompa TV so. Mmabaawa bi sɛ wo ne wɔn ato susu na susu no a motoɔ no baabi akɔ akɔduru no ɛɛ wo se asi. Ɛɛ dodoɔ no ara nso nyii wɔn sika maa me emu nkɔmmɔ te sɛn? Woante? Ɛɛ mmabaawa bi do aba ɛɛ Sompa TV Ofosu Aboagye Makakye wɔn sɛ wɔn wɔn ato susu. Na susu no a moatoɔ no, susu no a ɛnsii yɛ, ɛnso so no moagya agyegyeɛ. Ebi so dodoɔ no ara nso nya wɔn sika nyeeɛ. Na me deɛ mesusu sɛ asɛm na wɔka no nsuo bi anyɛ mo moboa. Wo nkyerɛmu ne sɛn maame? Mepaakyɛw, me nkyerɛmu ne sɛ na yɛto susu te sɛ sɛnea wɔka no ara. Soɔ no, baabi a wɔwɔ biara, yɛbɛyɛ saa wɔn atena. Ɛsɛ wɔn atwa so, ɛbɛtena hɔ, ɛsɛ wɔn de bɛkɔ hɔ. Sɛ wɔn kɔ, sɛ wɔn wɔde wɔde Felix kɔ hɔ. Ɛsɛ Nyankopɔn yɛ adom a, me ne Felix no, ɛbɛtena hɔ. Mede no akɔ hɔ. Ɛno nti yɛbɛkɔ asɛmpa hɔ, nti wode twa biribiara so, why? Twa biribiara so na yɛbɛkɔ hɔ. Yɛmaa hɔ mmerɛ, ma wotwa mpaboa yera hɔ. Linda. akora kunu awu. Ɛno koraa momfa nyɛ biribi koraa nka sɛ akora kura ho yɛ mmɔbɔ. Ɔmo de ne sika mfa mma no. Woakyiri w'ani to wo baabi. Yɛmaa wo mmerɛ. Yɛmaa wo mmerɛ. Anigye a kɔ akyi kɔɔ brɛma nyinaa momfa maa yɛn. Me na me nan wowa. Da bi ɔmo asom bɛ biribi a me ti nyae. Sɛ papa de mo mu yɛ sɛ yɛ nipa. Wɔ maame wɔ abusuafo wɔ me fie mu o. Mo nya pa. Sompa kora de nyɛ sɛ mede. Ɛno nti no eh, producers mo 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 nyɛ mo adwuma no sɛ deɛ ɛbɛyɛ ababaawa no yɛbɛnya no kyena. Ɛyɛ asɛm wɔ eh, Kumasi mmɔnten so. Eh, sɛ madi kan aka akyerɛ wiase mmaa nyinaa sɛ kurom ha, sɛ wonsuro nkyintomu na wonsuro din bɔ, aka baako, wobɛnya sika sisi a. Ɔsɔ ne ne ne, ne ba no kalabule na ɔmo yɛ o. Na maame wugya bo anaa bɛhu no. Sia. Prophet akɔ aba bi. Ama ma me bo afu paa. Nipa dodoɔ sika deɛ ɔkɔdi a bɛnya asɛm o. Ewuo nso deɛ wotumi wotumi wankasa wotumi te sika kɔtɔ bi ebinom no o. 5 cedi koraa kum. Prophet ababaawa no ɔyɛ sɛ wabɔ dua. Maame ɔbɔ mu dua sɛ sɛn? Mehwɛ sɛ dua korɔ no ɔbɔ dua ampa na ɛyɛ adwuma. Hyia ohunahuna wɔn mo hyia kɛn n'ani yɛ den. Ɔmo frɛ no sɛn? Na so yɛ ɔde Felix. Akwapa nokwafoɔ. Afia Doma no Ɛse bɛboa. Maame Afia Doma wabie bank ketewaa bi. Ɔwɔ customers a. Na bank no a wabie no yɛde 5 cedi na ɛkɔ. Ɛto no saa bosome week no yɛde akɔ. Na sisi a Akwapa nokwafoɔ ɛse sika no ɛno a ɛmma. Agya asusu no to no ɛfɛ duabɔ na ɛdi ehi. Wose yɛfrɛ no sɛn? Afia Phyllis, yɛse ɔboro dua wo a wonim wobɛbɔ so na bosea no ayi na yɛde agye wo. Ɛyɛ ampa sɛ wɔbɔ dua? Ɛmmra me nsa nifa, nyɛ nokorɛ nkɔ benkum ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ok. Ɛyɛ ampa. No, ɔde hunahuna wɔn. Na Kwapa nokwafo ɛpɛ sɛ hu sɛ wɔse yɛfrɛ no sɛn? Afia Phyllis. Afia Dɔmaa, dua yi a wɔboro susutufoɔ yi, ɛyɛ adwuma? Ɛmbra me nsa nifa, ɛnyɛ adwuma nkɔ benkum tɛntɛntɛntɛn. Fa ɛburo ni n'ano. Ɛnyɛ adwuma. Ɛɛ prɔfɛt yɛn hwɛ sɛ ɛsusu no wɔn baabi wɔn ato abɛsi 23 no ɔde obiara sika ama no anaasɛ bi afa n'ase. Akwapa nokwafo ɛpɛ sɛ ehu sɛ sika no a ɛɛ ma Afie Adoma susu no a ɔde anim no yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛyɛ ampa ɔde obiara sika ama no. Ɛmmra me nsa nifa. Ɔmfa obiara sika mma na ɛnkɔ benkum ntɛmntɛm. Dabi. Fa ma wɔn. Prɔfɛt yɛhwɛ so wagyegye adi. Akwapa nokwafo, ɛpɛ sɛ ehu sɛ sika no, ebi afa ne nsa ase. Wadi bi. Ɛmmra me nsa nifa. Ondi yie nkɔ benkum. Aii! Wadi bi. Korɔ no. Wadi. Wadi bi. Wadi nti ɔne ne maame ano dedenden sɛ korɔmfoɔ yere. Ɛno koraa na ɔmo gye ne ntɛm. Ɔmo yɛ ahiafoɔ ɔmo gye so ɔdɛ. Ɛyɛ afi adoma no. Prophet Prophet ababaawa no bɛtua mu sika no. Deɛ saa ɛka wei deɛ me deɛ me ho nim. Wei nyɛ adeɛ a medi akyire. Wei deɛ ma mo mma na menni mmoa a mede bɛboa mo wɔ ho. Ɔmo ɔmo di o. Ɔno ne maame no ne ɔno ma sika no. Yɛyɛ deɛ akɛseɛ no na yɛdi akyire no ɛnyɛ weinom. Wei deɛ wei deɛ yɛ mmoa mesrɛ wo. Wei deɛ mede bɛma kɔkɔ. Me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Anaasɛ 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. Ɛyɛ Santase Anyinam Fair Jericho Junction dakyena na yɛtena ase yɛ nhwehwɛmu fa abrabɔ ho. Wo bi a woyɛ adeɛ bi a ɛnkɔ so, wo bi a wosusu sɛ obi abɔ wo dua, obi ato wo aduro, wo bi a wosusu sɛ sunsum bi ha wo, wohia nhwehwɛmu. Maka akyerɛ wo sɛ wiase abrabɔ, ɛte sɛ ɔman Ghana. Yɛwɔ wɔn a yɛtua wɔn research allowance. Wɔyɛ nhwehwɛmu ma ɔman no hu sɛ ahanom oil wɔ ha, aha diamond wɔ ha, aha gold wɔ ha. Saa na wo nso woteɛ. Woannya nhwehwɛmu papa a, w'abrabɔ nkɔ yie da. Nokwasɛm. Woannya nhwehwɛmu papa a, yadeɛ a ɛyɛ yade kann no, wobɛtwa akokɔ, na wobɛtwa dwan, na woatwa mpɔnkye. Kɔmfoɔ nkwan mu yɛ dɛ no, na woreprɛm anadwo wɔ mpa so. Nhwehwɛmu papa nko ara na ɛma yɛhunu sɛ ampa wo yadeɛ no yɛ yade kann. Me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Anaasɛ 055. 055. 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. Kasa tenten ntɔ pɔnkɔ. Ɛyɛ Santase Anyinam Fair Jericho Okay. Junction. Dakyena ɛna yɛhwɛ nkorɔfoɔ hɔ. Yoo, m'akosɛm nyinaa yɛ baako pɛ. Me nua baako. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no JW Atta. Ɔyɛ adwuma he? Ɔwɔ Asankraguaa Odumase. Asankraguaa. Odumase. Me ne wo kasa nyinaa, ɛhɔ na ɔwɔ. Ɛhɔ na ɔwɔ. Wo se yɛfrɛ no sɛn? JW Atta. Yɛntie wɔ yi. Me wɔfa de asase bi maa me. Na asase no. Wɔde kyɛɛ wo. Wɔde kyɛɛ me. Tu nsa gu so, ne ho nkrataa wɔ hɔ. Metuu nsa guu so. Ɔno ɔte aseɛ bi. Papa no se ɔne hɔ a, ne biribiara yɛ me dea. Sompa FM. A wotu nsa no, na deɛ wode no aba ha yi wɔ hɔ bi. Ɔwɔ hɔ bi. A ɔyɛ danseni turodoo. Ɔyɛ danseni turodoo. Okay. Na papa no wuiɛ no, kasa no nyaa mu, ne nua baako di kan wui. Nti me na mekɔdii adeɛ. Nti ɛhɔ na mekɔeɛ a papa no de n'akyiradeɛ de maa ɛkaa ho. Na ɔyɛeɛ no, naawɔtwe da no mekɔ kɔdii 2 weeks wɔ hɔ. Ɔfrɛ me sɛ yɛbɛdi a week. A week no yɛbɛdi no, mekɔɛ saa na ɛyɛ 2 weeks. Wanka wanka ne saa nti mefiri akɔ kɔdii 2 weeks wɔ hɔ. Ɛna medeɛ me sɛ mayɛ me biribiara awie. Na yɛyɛɛ ne sɛ ne wɔ ɔreyɛ afuo no, ɛsɛ yɛtum kɔfuo afuo no mu na yɛ onya kwan yɛ adwuma na time no so a yɛn nso yɛanya biribi ayɛ dɛn afiri mu yɛatumi de ayɛ. Nti yɛfiri afuom hɔ baeɛ no ɛna ba ɔno n'akyiri ba a ɔtɔ so mmienu sɛ wɔrekɔtɔ bag na wɔayi me wɔfa nneɛma no agu mu. Na me sɛ me mempene. Wo wɔfa no a ɔdii n'adeɛ no anaasɛ deɛ ɔde afuo no maa wo no? No, no, second one no. Na me sɛ me deɛ mempene. Na afe aso anaa? Afe nso ɛni ɛbo ɛyɛ bosom koraa. Wɔn yi ne nneɛma no agum de bag no akɔ he? Wɔn adaka no wɔn de kɔ he? Me na me sɛ me deɛ mempene. Na mmom sɛ. Wo wɔfa no. Yoo, m'akosɛm nyinaa yɛ baako pɛ. Me nua baako. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no JW Atta. Ɔyɛ adwuma he? Ɔwɔ Asankraguaa Odumase. Asankraguaa. Odumase. Me ne wo kasa nyinaa, ɛhɔ na ɔwɔ. Ɛhɔ na ɔwɔ. Wo se yɛfrɛ no sɛn? JW Atta. Yɛntie wɔ yi. Me wɔfa de asase bi maa me. Na asase no. Wɔde kyɛɛ wo. Wɔde kyɛɛ me. Tu nsa gu so, ne ho nkrataa wɔ hɔ. Metuu nsa guu so. Ɔno ɔte aseɛ bi. Papa no se ɔne hɔ a, ne biribiara yɛ me dea. Sompa FM. A wotu nsa no, na deɛ wode no aba ha yi wɔ hɔ bi. Ɔwɔ hɔ bi. A ɔyɛ danseni turodoo. Ɔyɛ danseni turodoo. Okay. Na papa no wuiɛ no, kasa no nyaa mu, ne nua baako di kan wui. Nti me na mekɔdii adeɛ. Nti ɛhɔ na mekɔeɛ a papa no de n'akyiri adeɛ de maa, ɛkaa ho. Na ɔyɛeɛ no, naawɔtwe da no mekɔ kɔdii 2 weeks wɔ hɔ. Ɔfrɛ me sɛ yɛbɛdi a week. A week na yɛbɛdi no, mekɔɛ san na ɛyɛ 2 weeks. Wanka wanka ne sa nti mefiri akɔ kɔdii 2 weeks wɔ hɔ. Ɛna wiɛ me sɛ mayɛ me biribiara awie. Na yɛyɛɛ ne sɛ no wɔ ɔreyɛ afuo no, ɛsɛ yɛtum kɔfuo afuo no mu na yɛ onya kwan ɛyɛ adwuma na time no so a yɛn nso yɛnya biribiara yɛ dɛn afirim yɛtum de ayɛ. Nti yɛfiri afuom hɔ baeɛ no, ɛna ba ɛɛ ɔno n'akyiri ba a ɔtɔ so mmienu sɛ wɔrekɔtɔ bag na wɔayi me wɔfa nneɛma no agu mu. Na sɛ me mempene. Wɔfa no a ɔdii n'adeɛ no anaasɛ deɛ ɔde afuo no maa wo? No, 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 second one no. Na sɛ me deɛ mempene. Na afe aso anaa? Afe nso ɛni ɛbo ɛyɛ bosom koraa. Wɔn yi ne nneɛma no agum de bag no akɔ he? Wɔn adaka no wɔn de kɔ he? Me nam sɛ me deɛ mempene. Na mmom sɛ. Wɔfa no. 7 ni ɔyare. Makyini a mede akɔ hospital bebree yi baabi a kyerɛ sɛ afei deɛ mabrɛ deɛ mede bɛkɔ no koraa deɛ bi ni hɔ biom. Sika a wode bɛkɔ? Ebi ni hɔ biom. Ɔso ɔyare bosome sɛn ni? 6 ɛkɔ 7 ni. Wonhyɛ da hu yade korɔ? Mehu hwee. Ɔm de n'afa mfidie nteteyɛ mu. Mode nneɛma sɛ ne mene mu a hwɛ yɛ a twerɛ nnuro ma atotɔ a. Yɛnkaa yade korɔ nkyerɛ wo. Dabi. Na mpɛn pii wokɔ a ɛɛ asopitirifoɔ no wɔn nso wɔyare anaasɛ wɔn nhu yadeɛ no. Wɔn nhu yadeɛ no. Na kyerɛ sɛ ɔno a wɔnyare nso ɔnte apɔ. Ɔnte apɔ. Ne mene mu. Ne mene mu na ɛwɔ. Ae. Nti ɔntumi ne di. Didie deɛ ɔntumi. Ɛɛ ɛna wakyekyere n'ani saa no. Maame pagya ti ɛ. Yee. Wɔnte kasa. Wɔte kasa. Ne werɛ aho. Ɛɛ wɔdɔfoɔ ama me ne wansɛ yadeɛ o. Nnipa bɛnya wa na yɛ yadeɛ. Mekaa ho asɛm. Ayɛ sɛ faako a wɔte koraa ne tamfo bi resere sɛ Onyame atua kaa yade. Nanso anidasoɔ wɔ hɔ wate. Dase. Nti wosusu sɛ deɛ bɛn na ayɛ ɔyere no esiane sɛ wo ne no na ɛteɛ? Nokorɛ, me ankasa me susu aa menhu deɛ menka because me mennim. Ɔse mekaa sɛ meka a meretwa ntorɔ nanso mente aseɛ yareɛ a yɛkɔ hospital a da a wanom aduro no saa da no koraa na Yadeɛ no ba. Ba paa ɛbɛyɛ me nwanwa no no. Mo firi he fa? Firi Kwamo. Kwamo na wo firi? Atwae. Daabi wo nfiri Kwamo. Ah hɔ na me de. Hɔ na meyɛ adwuma. Wo nkyi ne he baabi a wo firi? Firi Bɔko. Bɔko. Na wo yere so firi he? Me ne no firi kuro baako. Bɔko. Atwae. Nti wokɔ ware no firi Bɔko na ɛbaeɛ? Hɔ na me ware no me ne no baa ha. Wɔ waware pɛn agyae? Pakyɛ daabi. Wo yere ani? Pakyɛ ae. Wo ne no awo sɛn? Four. Four. Pakyɛ ae. Wokɔ ware no na ɔnni bɛrima biara wɔ ne nkyɛn a wode kɔ faa no? Dabi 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 dabi. Wokɔ ware no wadi mfie sɛn? Na ɔyɛ 17 to 18. Ɛna sɛ ne ne osua. Ae. Na kyerɛ sɛ ɔkɔ na bɛrima biara nni ne nkyɛn? Dabi dabi dabi. Wosrɛ ne firi abusuafoɔ hɔ? Papa. Wɔde wo maa no na nkasakasa biara nni ho? Biribiara nni ho. Kyerɛ sɛ wadi mfie sɛn? Sɛ deɛ ɔbɛwɔ 29, 30. Ah, na kyerɛ sɛ eh, wokɔfaa no no bɛsi saa bere no, wonhu yadeɛ sɛ bi da? Ɔnyare, firi sɛ ɔbaa me nsam ɔnyare. Ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔtɔn bidie kakra kakra. Ɛwɔ fa he? Kwamo. Ne bidie no ɔtɔn a nnipa bebree bɛtɔ wɔ ho? Ɔmo tɔ. Ɔno nko ara na ɛtɔn bidie wɔ hɔ baabi a moteɛ no? Oh, ebi tɔn bi. Ebi tɔn bi. But sɛ wode w'ani krankran a, ɛɛ wo yere no bidie no nnipa tu gu ne so kyɛn wɔn a wɔaka no. Ah, wɔn tɔ paa. Enti mɛfa no sɛ sɛ wo yere ɛɛ amanfoɔ bi ɛretɔ bɔtɔ mmienu, ɛretɔ bɔtɔ mmiɛnsa a, wo yere nso tumi tɔ bɔtɔ sɛn? Ɔde ɔtɔ mmienu mmiɛnsa no bi. Na kyerɛ sɛ anibere nni mu saa. Mm, daabi, daabi, daabi. Nanso nnipa nyɛ. Saa na teɛ. Adwuma ti. Nti faako a wode no akɔ nyinaa yɛntumi nkyerɛ wo sɛ yadeɛ wei ha na ɛfiri, aha na ɛfiri. Ɛkɔbaa saa no na akɔ fie? Oh, yɛnkɔe. Ah, sɛ kɛbaa saa no na kɛɛ sɛ ka mokɔ fie kɔpɛ akyiri kakra. Korɛ. Faako a woyi firi no, eh, abosomsɛm wɔ hɔ anaa sɛ wɔn di akonnwa wɔ hɔ? Oh, biribi saa deɛ ebi nim. Ebi nim. Abi. Oh, oh, oh. Na ka mesusu sɛ ba deɛ mu ɔden sei a, eh, mpɛn pii no, eh, wɔn a wɔfiri the northern region no, asɛm ba sei no ɛyɛ a na wɔn kɔ fie kakra ɛkɔhwɛ deɛ asie. Eh, papa bi a na wɔyɛ adwuma water eh, west anaasɛ nsuo adwuma wɔ Asante Mampɔn. Eh, wɔba ahomegyeɛ mu no, n'abusuafoɔ de ɔhaw bi too no so sane sɛ mpanidi ato no, ɛsɛ wɔbɛtena fie. A ɔhaw a wɔde too no so no nyɛ asɛm ketewa koraa. Nti ɛba no sei a, ɛyɛ a na yɛso yɛde yɛn adwene fa hɔ sɛ, ka ɛbaa yi, kɛɛ sɛ ka moakɔ fie na moakɔ akɔhwehwɛ mu sɛ hefa na ɛfiri, hefa na ɛfiri. Na wobɛtena ha Kwame no, woasi dan wɔ ha anaa? Mpakyɛ daabi. Woda so ha dan? Mpakyɛ. Na wokɔ fie nso so a, woayɛ agyapadeɛ wɔ hɔ? Daabi. Mode mo mma no akɔ esire mu pɛn? Ɔwɔ makɔ. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Na hwan na ɛkyerɛ wɔ ha? Metie mo paa. Na ase ɛɛ ayaresa betumi ayɛ ne dea o. Ne ho bɛtɔ no. Ɛda ase. Na adɛn na wakata no awɔ de nana? Ɔnsɛ da mfeeli nkasa. Oh. Na kyerɛ sɛ ne mmiri mu wɔ no koraa no kasa ho yɛ ne den anaa? Mm, ɔsɛ ɔkasa yɛ ne ya. Wo so ɔyare bosome nkron ni? Nsia kɔ nson. Ɛnne sɛ sɛ deɛ wo nko ara na ada because ɔyare. Mebrɛ. A wobɛde wo kakra o. Nyɛ hwee, ahotɔ bɛba wate. Meda ase. Eh, Prophet Joseph Mensah, me megye ne di. Mate. Ka yɛmfa ne mma afidie wei so. Mate. Ɔyɛ ma mpempempempem. Nyɛ ha nko a, aburokyiman mu nyinaa. Sɛ ɔmanfoɔ frɛ no gye ne nam bɛɛ ni. Ɛnti sɛ wayɛ bi ama afoforɔ bi a, Ɔbɛyɛ bi ama wo ate. Meda mo ase. Ka w'akoma to yɛ. Meda ase. Ɛɛ ontumi nkasa koraa. Oh ɔkasa. Oh producer ma no ntra ase mmusa no nsɛm mmienu bi. Osu. Osu. Ɛyɛ asɛm ɛɛ ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ papa a ɔte a me ne no retwetwe nkɔmmɔ ne yere yade. Yɛmmusa sɛ kɛyɛ obi koraa no akɔ agya ɔbaa no akyiri die o. Bosome nsia, nson kɔ ne nwɔtwe ne nkron soɔ. Sɛ nyɛ ahummɔborɔ na ɛwɔ ne mu a, ka ɔmfa ne yere no nkyini. Ɛnyɛ ha na ɔde no aba o. Wɔde no akyiri baabi bebree wɔ sɛ ne sikasɛm koraa so ayɛ basaa. Ɛyɛ asɛm foforɔ. Maame no ntumi nkasa, ɛsɛ problem no wɔ ne mene mu. Tie mu sa sɛ yɛ aduane a yɛdie. Anaa wakɔkasa atia wo bi? Anaa adeɛ bɛn ɔhaw na aba ama nnwuma yi bɛsi basaa? Na yɛwɔ gyidie kɛseɛ sɛ eh, Prophet Joseph Mensah wɔ ha yi a, ɔbɛte ne tɛ. Eh, yɛma Prophet ntena ase. Eh, producer monhwɛ na prophet ntena ase sane sɛ eh, ɛnɛ no akɔ akɔ akɔyɛ eh, so paa sɛ mpɛ nipa court ɛyɛ nhwehwɛmu nko a eh, Prophet Joseph Mensah na wagye n'adwa no eh, Nyame wɔ tumi kɛseɛ a ɔde kasa nti yɛn bɛbu sa sɛ deɛ bɛ wɔ haw amaneɛ bɛn na ato me maame yi eh, ɔbaa yi nyina wasi ne tiri ase osu nko a o ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm paa. Prophet me mo akwaaba. Megye wo so ɔpanyini. Ɛɛ mpɛn pii no yɛ a na deɛ me ɛyɛ me hu no w'ankasa no yɛ a na ɛnyɛ wo hu sane sɛ ɛɛ wonim Nyame a wone ne nam. Nyame Na te ase. nkunimdie nso deɛ ɛdɛ yi ara nso a ɛɛ yɛdi bi ma afoforɔ bi ɛbɛdi adanseɛ ɛde kyerɛ yɛn sɛ mekɔɔ Prophet Joseph Mensah hɔ no asi me yie nnoɔma ɛno nti wɔn a yɛ a na ɛduru baabi a ɛɛ woba so paa sɛ mpɛ nipa a yɛhwɛ ma ahotɔ ba no Yɛ a mommra mbɛdi adanseɛ no bi nkyerɛ afoforɔ. Ɛyɛ tiatiatiatiatia. Prophet maame yi ɔyɛ adeɛ o, wei deɛ sɛ waa wahu no. Na ne deɛ no ahono anaa? Ɔma ɔmpagya no yɛnhwɛ. Ɛɛ sɛ kɔ meɛ ka maame pagya wo ti. Ɔbaa pa pagya ti na bie w'anim na sere ne ara ɛyɛ sɛ wo ho tɔ wo. Yɛnhwɛ yɛnhwɛ sɛ ahono. Ɛnhono yi. Ɛsɛ adeɛ ne nenam ne kɔn ho. Ma yɛnhwɛ ade korɔ. Okay. Ne din de sɛn? Panin no ne yere ne din de sɛn? Yɛfrɛ no sɛn? Alima. Akoapa nokwafoɔ, Maame Alima na ɛte hɔ no o. Ɔse ne kɔn. Hmm. Maame ntumi nnidi. Ɔnom nsuo a na atwi no. Kyerɛ sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ maame yi kɔn nko ara deɛ, ɛma n'ani ngye. Na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ Akoapa nokwafoɔ, ne kunu nso asoa no di n'akyi maa hospital ama ɔno koraa wabrɛ. Ɛyɛ sunsum mu adeɛ, ɛmmra me nsa nifa, yɛ adeɛ ankasa ɛnkɔ benkum, tɛntɛntɛntɛntɛm, kɛdɛ. Ɛyɛ sunsum mu adeɛ. Prophet yɛnhwɛ sɛ bi a wakasa atia obi akɔ akɔyɛ ne mene mu no ɛɛ so wakasa atia obi a. Akwapa nokwafoɔ ne deɛ no ɛyɛ aduro toɔ ɛmmra me nsa nifa bɛyi ɛnkɔ benkum ɛyɛ aduro toɔ. Aduro toɔ. Ɛyɛ aduro toɔ. Aha yɛ kwan ho. Mempɛ sɛ yɛbɛdege no bebree. Ɛkyena ɔmfa no mmra, mɛyɛ ama no. Mɛyi afiri hɔ. Okay. Eh, Paapa wote yɛ sɛ ɛyɛ aduro toɔ. Ɛno nti prophet sɛ Nyame adom a ɔkyena fa no hyia no ɔbɛyi afiri hɔ. Ɛyɛ tiatiatiatia ama ahotɔ aba wate. Prophet tie. Me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Enti Nyame nhyira wɔn. Yɛ na wode bi aba sɛdeɛ daa wode ba no. Ɛɛ Awurade asɛm koraa ka wɔ Akisiase sɛ sedeɛ nti na ɛsiesie aduane. Nti onipa ankasa no wo sere a ɛboa. Nti ɛyɛ aduro a ɛwɔ hɔ ma sedeɛ deɛ a na kyerɛ sɛ sedeɛ no yɛ adeɛ a ɛhia. Na nipa nyinaa na ɛsere kyerɛ wo ɛyɛ ne papa mu anaa? Yɛn Akanfoɔ koraa kwan bɛn na yɛfa so a yɛsere? Anka yɛnim sɛ onipa wɔ ahotɔ mu a ɔsere. Anka yɛnim sɛ abrabɔ mu nneɛma ɛkɔ yie ma onipa a, ɔsere. Anka yɛnim sɛ onipa adwuma fa ma no a, ɔsere. Yɛnim sɛ onipa nya ba ba wiase a, ɔsere. Yɛnim sɛ nka obi redi n'awoda a, sedeɛ na ɛba n'afono mu. Na obi nnya baabi a ɔde ne ti bɛto nso so a, anka ɔsere. Obi hyia dɔfoɔ a ɔne no rebɛbɔ bra na ɛyɛ deɛ ɔpɛ a, ɔsere. Nanso ɛnnɛ, yɛmmisa sɛ, Yɛn sedeɛ a yɛsere yi, ɛreku yɛn? Anaa anka yɛn sedeɛ no a Tweaduampɔn hwehwɛ no, ɛno ara na yɛresere yi? Yaw, me ne wo kasa seesei, asew bi resere o, sɛ ne ba ne n'ase atɔ fam nti. Asew ani agye. Mekaa sɛ wɔnnyaa no na wɔannyaa no. Nyame na atua wɔn ka no. Nti asew sedeɛ a wɔresere nyinaa ne sɛ, baabi a na ne ba no anya sika akɔduru, ɔbaa a ɔkaa sɛ moɔnware na ne ba no akɔware no, nti n'ani agye sɛ ne ba ne ɔbaa no nyinaa atɔ fam, wɔnnya nea wɔbɛdie. Nti asew se gu so twetwetwetwe. Kɔhwɛ maame yi, baabi a wanyini adu ne ne se bi a atuo ne nea n'anim ayɛ a anka ɛba bɛtumi abɛhwɛ ne mpanyin bere yi mu ne nso ne ba ɛtɔ fam a ɛyɛ no anigye sɛ asi saa because of sɛ ɔmpɛ ɔbaa no asɛm na ne ba no agye atom nti Nyame na atua ɔmo ka. Obi se deɛ no no. Yɛ me ne wo kasa anwumerɛ obi resere because yɛama n'adamfoɔ ne no yɛ adwuma letter sɛ. Monsi adwuma no mu biom anaa ɔnkɔgye n'ahome nti, ayɛ ne kra anigye sɛ Nyame na atua no ka, ɔna ɛhyɛ hɔ no. Nyame nkɛsɛ sɛ ɔka kyerɛ no, wantumi anka ankyerɛ no, nti yɛfaa baabi bae, n'ani agye sɛ asɛ yɛde akatua bɛka ne deɛ ho, nti sedeɛ na ɛnnɛ n'ani agye a ɔrekɔ tiri bɛto hyia Jack ɛte sɛ afa Jack bɛyɛ yie o, a ɔfiri sɛ anigyeɛ aba no, nea wonteeɛ no wate sɛ baako na ɔka mo ho no yɛse ɔnkɔ fie, ɛho anigyeɛ. Nti sedeɛ neɛ nkurɔfoɔ ɔsere o but ɛdeɛ na ɛyɛ behind the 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 laughter or the smile na ɛwɔ w'adamfo n'anim no a wɔde kɔ tire bɛtiri no wɔammu sɛ wohunu. Obi ani agye yɛ ɔbaa ɛresere anwummerɛ yi, sere a wɔresere nyinaa ne sɛ okunu no ogyaa ne hɔ kɔɔeɛ no wate seɛ sɛ ɔkɔnya nkwanhyia baabi ɔda no nyɛ sɛ bɛrima no me ne naa bere no wagya mu nyame atua ne ka yɛsɛ yɛ neɛ wo se bɛhɛ yɛsɛ ɔda yi nam na hehe wiem no Ɔno ɔbɛhunu nyɛ sɛ ɔfa ɔbaa foforɔ a ɔmfa nua hehehehe Awurade Nyankopɔn me na meyɛ akua saa na ade medi agorɔ no me abena tabu a yɛse sɛdeɛ adeɛ no wuro faa soɔ no saa mmerɛ kura yɛm sɛ ne to hwɛ wiem kyɛ sɛ wɔnte ne asie ba accident na wate a wɔyɛ involve no nko ano ɛne fie hɔ nyina wɔbɔ se wafa fon atɔ credit frɛfrɛ namfoɔ sɛ meka kyerɛ sɛ mma no nkɔ na ɔnnuru baabi a Moahu nea akɔ wie, na anigye a ɔde resere no no. Na ɛnyɛ sɛdeɛ wei ho nkɔmmɔ na ne me ne wo mmienu redi no anwummerɛ yi. Enti adɛn na wama wo nko ara wo sɛdeɛ adane saa? Ɔhene no awu, w'ani agye. Wonim adekorɔ bi a n'ani agye. Ne prɔt no na na ɛtaataa ne ho, ɛna wate sɛ yɛse Nana awu. Nti n'ani agye. Asase baako pɛ nti, nnipa dasani ahwere ne nkwa. Nipa a obetumi atɔ asase nan num no asɛe ne nkwa. Obi kra ani agye. Ɛyɛ ne sedeɛ because nana baa ho baako ɛna ɛnɛ deɛ kirim nana awuo. Nti wafili sɛ nana awu ɛno nti na ɔsere. Obi sedeɛ nyinaa ne sɛ ne nua no ba no yɛ sɛ onim adeɛ no afeeli. Wampaase. Adedun akɔ ɔso ahɔ. Ɔse ane o na yɛse yɛyi deɛ esi yɛse o wɔn deɛ ɔmo se na ayi no ama o. Ei! Hehehehe! Yɛwɔ ne nim sɛ na nkeni ma deɛ hehe! Ɛwɔ na wosɛ ɔbaa tumi de n'abati sere na wagya bɔdi na aka nyinaa anka sedeɛ so yɛ fifiri onipa ano nsofoɔ no nyɛ sedeɛ wɔyɛ hehehehe bɛyɛ hehehehe wɔde abatire na ɛsere nsirihe wɔbɔ nsirihe because of sɛ ne nua ne ba no yɛ so onim adeɛ no afeeli wantumi ankɔ ne ho akyerɛ no Eti n'ani agye. Yɛada ni bi agye ne kaa firi ne nsam ne station boys no a ne wɔn ankɔ mba sɛ Joe Jack na deɛ nyɛ o ma yɛ 20 ne ayi ama wɔn no ɛnɛ wɔn se kaa no wɔn deɛ wɔnya 2026 eti wɔn adi ho nkɔmɔ ana nyame ayɛ adom na ne wura agyeɛ nti wɔn bɛtena so wɔn hu sɛ ne law hands a wɔrebɛ yɛ akoa yi ne mu ayɛ ha Yɛagye kaa no afiri ne nsam. Wei wo nua na kɛnie na na wankɔ. Wɔnim paa sɛ sei na asie. Yaw, wɔde n'apantan na ɛdi nkɔmmɔ no na ɔno apae wo. Nti onye soɔ no anyɛ yie a wobɛhu sɛ baako aka no n'ataade na ɛhɔ no ne ho ayɛ ha. Wɔn ayɛ adeɛ no. Wobɛhu sɛ afei deɛ wɔn abɔ nsie wonte aseɛ wontaa no wonni asɛm. Na adɛn na yɛagye wo kaa firi nsam kɛkɛ a w'adamfo yi nyɛ sei na ɔma wo fans woatumi yɛ fans ɔde ma wo yi. Wɔsere because wakɔ amaneɛ mu. Na ebinom sere wɔn namfoɔ because mmaa a edi wɔn akyi no ho nyɛ wɔn akɔnnɔ nti. Epie yɛ ee eti ne nante bom bɔyɛ. Ee deɛ nka akɔ baabi ade no kɔ. Yɛ anantie no mu oku ee wɔn hwɛ wɔn. Ebi ayɛ dɛ ee na ɛgya a wɔn wura wonim sɛ yɛrekyea wo naa so so woyɛ ewu yɛrehwɛ no yɛde asere obi nsiri hei a wɔrebɔ nyinaa ase kyerɛ no no. Yɛabɔ obi ba abɛtena Ghana. Onua no a ne ba ntuu kwan bi n'ani agye. Wahɛ da afira ntoma anɔpa paa o, because wate sɛ yɛabɔ ne nua no ba no ama no aba. Nti ɔde ne ntoma asim no aba. Ɛkyɛ a, mate sɛ yɛse ayɛ Junior aba na ɔwɔ yi, ɔno nso so fɛre sɛ ɔbɛyi no afiri. O, m'ani mpie no, ade ne ade dada, ɛtumi si. Abrabɔ no deɛ, wɔboa n'ani agye sɛ yɛde wo ba no aba fie. Yɛka akyerɛ wo sɛ nnɛ sɛ wosere saa asedie no bi a, mepaakyɛw, yɛ a na woayɛ ahwɛyie. Na sɛbe yɛnka nni w'akyi a, yɛ a na ase agorɔ no ɛdɛ. Nyame bɔɔ sɛdeɛ sɛ berɛ nneɛma pɛ kɔ so na onipa nsere. Berɛ a nipa hunu nipa nhyira ɛna ɛwɔ sɛ n'ani gye na ɔsere. Ɛberɛ a nipa anya biribi adi ama ne ho atɔ no ɛna ɛsɛ sɛ ɔsere. Ɛberɛ a yɛama nipa promotion ɛna ɛsɛ sɛ wosere. Berɛ a wo nua bi ahyia mu retrɛ no ɛna ɛwɔ sɛ wosere sɛ ah me nua no ɔkɔ, wei deɛ wadane no, ɔte sɛ yɛrekɔku obi a. Ne n'ani agye. Ɔte sɛ yɛyɛ obi ayie a, ɛna n'ani gye. Ɛnnɛ obi ani gye wake keeping ho kyɛn sɛ obi redi adwuma ano. Because obi awu, yɛrekɔtwi so. Wobɛhu sɛ aberanteɛ no apɛ ho ataade ne mpaboa, ɛho sedeɛ ne anigyeɛ nko ne ne efie hɔ sɛ ɔbɔ nsire yɛ kɔ tire bɛtire ani. But obi ka kyerɛ no sɛ ɔbue n'adwuma ano a, saa da no koraa na ɔbɛyɛ busy, ɔntumi nsi hɔ. Yɛbɛsrɛ, ɛhia ma onipa sɛ wosere, na mmom sere nneɛma pa ho. Sere nkurɔfoɔ nhyira ho, sere nkunimdie ho, na sere nkɔsoɔ ho. Maame Boni yi a wosere no mantam hɔ yi a, wo ara wonim sɛ ɔbɛkɔ adwuma anɔpa seven. Nti ka sista wo da a wokyɛ paa, but seesei deɛ six na abɛtena kwan ho. 6 o'clock ɛna abɛtena kwan ho. Na abɔ nsiri hehe because ɔnni ba. Mesrɛ wo, anwummere yi sɛ ɔsere saa asedeɛ no bi a, yɛnam so mpa sɛ mepɛ nipa sɛ ɔka akyerɛ wo sɛ, gyae saa asedeɛ no to hɔ. Na ɛnyɛ baakofoɔ na ne nana ne aberewa. Sɛbe mpanin se, nantirikuo na ama dɔteɛ ansɔ. Na sɛ wohaa w'ani pii nso a, yɛ a na ɛtua wo ara wo tiri ho. Nti abrabɔ mu no, susu haahaa w'ani wɔ nkurɔfoɔ nsɛm ho na kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ, na wo nwieɛ a nnim deɛ ɛbɛsie. Mese se, faako a obi ahwe ase, wontraa hɔ a, yɛnsere no. Wie a wobɛduru hɔ no, wobɛse villa ama anaa ma wae mmienu, na nnipa nyinaa ahunu w'awieɛ. Ne saa nti, sɛ worebɔ bra na woadi kan akɔ na gyae nkurɔfoɔ a atweretwere wɔn akyire no, wowɔ sedeɛ bi sra yaw, sere sedeɛ papa, na ɛde nhyira ne nkunimdie aba nnipa abrabɔ mu yaw. Yɛ a yɛko akɔ yɛn anim na daa yɛdeɛ yɛwɔ hɔ kɔsi da Twedeampɔ bɛto nsa afrɛ yɛn no. Yɛbɔ nnipa kɔkɔ, hyɛ nnipa nkuran, ne yɛtu nnipa fo aka akyerɛ wɔn sɛ biribi wɔ wiase. Na sɛ biribi nni wiase a anka yɛda a yɛnto pono mu. Ɛnaano na aberanteɛ bi redidi panyini bi atɛm na meretu ne fo na mereka bi akyerɛ no sɛ abrabɔ a yɛbɔ no ateasefoɔ asase yi so no, yɛnkae nhu sɛ owuo wɔ wiase, yareɛ wɔ wiase, ɛna nkwanhyia nso wɔ wiase. Na wote ase yi a woyɛ brane a biribiara ntoo wo no deɛ, saa nneɛma mmiɛnsa a mebɔ di akyire yi a na yɛ werɛ fi. Sɛ onipa rebɔ bra koraa ne werɛ tumi fi owuo. Nti na kwasea bi tumi gyina kaa kwan mfimfini na wablɔk me mma obiara mma, obiara nni kurom ha, obiara nni hɔ. Because ne werɛ fi sɛ obiara nni hɔ koraa a, yɛma nnipa time ɛso a wobɛwu. Ɔkae ɛno nko ara anka ɔyɛ saa adeɛ no anka ɔbɛte so. Because ebia ɔgyina hɔ no koraa na ne ne wuo bere no na ɔgyina no. But ɔnkae na ɔnni awerɛhyɛmu sɛ ɛbɛtumi asie no nti no, na wobɛhu sɛ ama ne werɛ afi ne ho na ɔyɛ akɔnkɔnsɛm sɛdeɛ ɔpɛ. Ebi ne yɛn maame yi yareɛ a ɛda ne soɔ yi. Ɔno sei na ɛbɛte wiase ase. Ɔno na ɛbɛte yadeɛ ase. Ɔno a wɔnnim baabi a ɛfiri bɛyaa ne kɔn mu no, ɔno na afei deɛ woreka akyerɛ no sɛ biribi wɔ hɔ nti nnipa anam ayɛ ahwɛyie a, ɔbɛgye atom. Ba nea ne ho nnodo na ne baabi ayɛ no kama nte saa asɛm wei ase. Yaw obi ayare yɛ yaw. Mm. Nea ne yafunu yɛ no ya no, ɔse yaw, yafunu yadeɛ yɛ ya kyɛn yadeɛ biara wɔ wiase. Nea ne sisi so yɛ no ya se sisi yadeɛ mma wo so agyae. Na ɛ a bote kyɛn obiara. Kooko wura nso resu. Sɛ sɛ esi wo to na wogya wo nan a na wohunu sɛ sɛ kooko yadeɛ. Sciatica foɔ nso reka mu deɛ wɔn nso deɛ ayi wɔn. Nea ne kidney asɛe so rekyerɛ sɛ masa, ɛhɔ na wohu sɛ w'anum ato wo so rete, afei deɛ wo nipadua no rehwane, obi rekyerɛ ne deɛ mu sɛ ɛreya. Na ɛnkosi sɛ ɛmmɛtɔ wo so wo honam no na abɛtumi akɔnfɛm sɛ nea na ato me nua no, sɛɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti meka kyerɛ onipa sɛ yɛasi so frɔmm sɛ nhwiren no a yɛrekyerɛkyerɛ yɛn ho yi, awia bi bɛtumi abɔ ama ahokyere no nyinaa afiri yɛn so. Sɛdeɛ na wokasa a wogye wo ho di, sɛdeɛ na wosua nnipa anim kasa, sɛdeɛ na wofiri sɛ wowɔ sika, Sɛdeɛ na wohu no sɛ ahia wo, ɛhɔ na wobɛhu sɛ ne nyinaa yɛ nothing, sɛ yɛ nnipa, yɛ mmɔbɔ, na yɛnsɛ hwee. Nti yɛbɛsrɛ yɛn nuanom bi sɛ, sɛ wopue abrabɔ mu, ne sɛ wokura asomdwoeɛ a, wo ne nnipa redi wie a na woayɛ ahwɛyie, worekasa nnipa ho a na woayɛ ahwɛyie, woresisi obi a na woayɛ ahwɛyie. Na sɛ wonya nea wɔnyɛ, na wɔn deɛ wɔanku wo, wɔansɛe wo, wɔanhye wo sika, na wɔkɔsrɛ yadeɛ baako pɛ mpo de ma wo sɛ fa fili ne yaw a ɔkɔɔ mu a, yaw. Saa wɔ agyapadeɛ no anka fa kyɛ no na wɔnyaa wo haw because ɛbɛtumi ahye sika ɛkura wɔ ama adwuma agu na sila ade korɔ nda so teetee wo nti adeɛ baako bi a obi bɛtɔ ama wo ɛyɛ sunsum mu adeɛ no bɛtumi agye w'anigyeɛ a wode daa mfie apem apɛ na ato akone nti yɛn nua baa no ɔnhyɛ den na ɔnka fra na wanya ahu Nyame diifoɔ no deɛ menim sɛ biribiara bɛyɛ kama ɔnso ɔkasa na wasere ɔse waba no deɛ mensuro waba no deɛ Onya ka sɛ, sɛ otumi sɛ biribi wɔ fie, ahaa, nti okohyia no da kyena no a, menim sɛ ɔde adanse pa bɛba, na afei yɛn nyinaa anya asomdwoe ako akɔ yɛn anim yaw. Ok, ɛno nti yɛnka nkyerɛ yɛn maame no sɛ ɔnka n'akoma nto ne yam, na ne kunu nso ɛɛ yɛnna no ase yie, ɔyɛ bɛrima bi a na ɛɛ ahokyere bere mu otumi di ne yere akyi, ɛyɛ asɛm oo, ɛyɛ asɛm papaapa, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔdɔfoɔ yɛnkɔ 21st clinic wɔn ne sciatica expert na yɛ 21st clinic na 21st clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ hɛ ɛɛ sɛ sciatica no nko adeɛ aka tum da na yade bibire bi a dade bɛdan 21st clinic so sɛ ɔbɛhwɛ na wapɛ yadeɛ no pomasi berɛ na ɔde ama wo madi kan ka kyerɛ wo sɛ ama me ne wansɛ yadeɛ dasani bɛnya wo so a na yɛ yade kuro yi a nanso 21st clinic sɛ hwɛ ɛɛ wɔbɛtumi atu yadeɛ ase ama wo na saa sciatica no. 21st Clinic a mmiɛhu sɛ yadeɛ bi yɛfrɛ no sciatic nso osisi ɛfa asrɛ mu, wo nan akɔ kom, ɔbɛyi afiri hɔ sesie a ɔdɔfoɔ. 21st Babies no so brɛ yi na bra bɛgye bi ne tiri akɔdaa no, wo ho bɛtɔ wo paa. Laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii yɛde wo bɛfa mu paa. 15 branches ɛna ɔwɔ ɛwɔ Ghana man mu ha ɔdɔfoɔ. Kumasi Ahwea Overseas Adabraka ha yi ara. Wɔne Sompa TV, Sompa FM na ɛwɔ Aborosaa kuro mu. Wɔboase, Council Quarters, Court Junction, yɛbɛkɔ Nkran, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Nkoranza Ntakyi nso so so saa. Yɛbɛkɔ ne yɛkɔ akɔhu 21st King Ɔdɔfoɔ. Yɛnkɔ ne yɛnkɔtue yɛ adeɛ ase wate. Na nnwoma ɛbɛkɔ nkae nso de ama na apomden nso agyinagyina so. 0540311311 0540311311. Baabi a ɔman no rekyekyere kɔ no deɛ, yɛyi atemmudeɛ firi mu a, woahwɛ a ɛbɛyɛ kakra no, wogyina wo mpoma akyi na obi ato dwonsɔ awura wo dɛm. Ɛberɛ aduru sɛ kurom ha, deɛ ɛtumi tea nnipa ara sɛ wɔbɛyɛ no. Nti mpanimfoɔ no asua, nkwadaa no asua. Na reason no ne sɛ, mpanimfoɔ no hunu sɛ tete nkwadaa a na anka yɛkura wɔn a na wɔbu adeɛ nyɛ bi ne nnɛfoɔ yi. Ɛna nnɛ mma no nso hunu sɛ tete mpanimfoɔ a na wɔdwene daakye toɔ nyɛ bi ne nnɛ mpanimfoɔ yi. Because panyini biara a wote fie a wonim adeɛ na ameɛ ka kyerɛ wo no point blank wadi kan adi wo ho atɛm. Tete mpanimfoɔ na wɔmmɔ wɔn bra saa. Tete panyin nim sɛ akwadaa yi kɔ a ɔrekɔ sukuu yi nyinaa owie a ɔbɛkɔ suapɔn ntoasoɔ. Nti wobɛhu sɛ ne kookoo no ɔkali na wapoma bi ahyɛ baabi ɔkali. Nti wobɛka sɛ panyin kɔ akye nni sika. But ne ba no wie sukuu a wobɛhu sɛ ne kotokuro hyɛ ha, ne ne sapɔ hyɛ ha, wobɛhu sɛ wafa ne ne n'apraeɛ no hyɛ ha na wakɔyɛ chɔbɔs no tete trank deɛ yi na wɔde akwadaa no to kaa mu puaa. Ah! Papa deɛ na ɔnni kapra na ɛsi a ne ba no kɔ sukuu no, ɔfiri aseɛ prepare ne ho sie ɛfiri sɛ ɔnim sɛ me ba wei deɛ ɔnim adeɛ ɔbɛkɔ sukuu. Ɔtumi redi hu sɛ wei wabɔn, me mma no wie suapɔn wei a mentoa ne so bio ɛbɛsɛe sika, memfa no nkɔto adwuma mu. Nti ɔnya bu sɛ adwuma pɛ na ate pɛ machine na waprepare. Nti wobɛwie sukuu no a wo papa ɛsɔ wo nsa ɔde wo kɔto adwuma mu, wo wɔfa ɛsɔ wo nsa ɔde wo kɔto adwuma mu. Ɛnnɛ papafoɔ no deɛ ɔde wo bɛkɔ akɔyɛ nkurutu dwuma nyinara. na wasan ahyɛ wo bɔ wɔ nkurutu dwuma no mu sɛ, W'adagyeɛ a woresɛe nyinaa, ɛyɛ sei nti na mama woresɛe no no, ɛduru hɔ a, wo nsa bɛka. Ɛduru hɔ wie a, na wakyerɛ wo sɛ n'ani ate kyɛn wo, na wasan ayi so ne diberɛ no de hunahuna wo. Enti akwadaa no adeɛ a ɔbɛtumi ayɛ ara ne sɛ ɔtwa yɛ sɛ wowɔ fa no de kaa ba ho nkwasoɛ yi, yaa ɔgye me mfa ntu mfrɛ nkɔ no, ɔwɔ yaw bi wɔ ne mu. Wasisi no kwan bi so a ɛnni kwan sɛ ɔsisi no. Atetefoɔ yi ne wɔfa ase, bi koraa wɔte Kumase, papa no ara na ɛdɔ kooko. So kyerɛ wante sɛ ne nuabaa frɛ no sɛ, Wo ba, wo wɔfaase no atwa ka ma wo? Ɔmfa ho sɛ ɔnyɛ ne yam deɛ, ɔmfa ho sɛ ɛnyɛ ne yere ba, wobɛhu ara nso watam no, wɔde no kɔ suapɔn, na ne yere koraa ne no bɔ atwɛdeɛ, na nkwadaa yi koraa bɛwiewie, watam wɔn, wɔsɛ wɔn na daakye wɔn bɛhwɛ fie. Ɛnnɛ wofrɛ wo wɔfa, fon a ɛbɛfiri wɔfa ano bɛbɔ a ɔbɛka akyerɛ wɔ no, nti ama nkwadaa no adwene ayɛ hye. Ɔwie JHS no, ɔno ara na ɛbɔ ne bra. Nti wɔde ɔfa ɛyɛ dɛn? Ɔnnim mfasoɔ a ɛwɔ ɔfa so. Ɔnhunu animuonyam biara mfiri ɔfa hɔ. Nti deɛn na ɔfa pɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ no bio? Ɔfa pɛ sɛ ɔtumfo ne nea ade me to adwuma mu na wokyerɛ me kwan sɛ woyii sika de me to adwuma mu. Nti mefa ha fa ha kwan no bɛkyea na meto me bo atie. Wei deɛ woanyɛ ama me. Me ara mɛtumi de nyansa ne afotuo a mekura de me ho akɔto adwuma mu. Afei na apɛ sɛ ɔtea me sɛ wɔfa na mebɛgye atum na me ne wo atena nie. MP a yɛato aba ama wo mpasua so. Saa mmerɛ nyinaa wobɛwɔ fufuo, wokɔ nsuo, woyɛ neɛ ɛsɛ sɛ woyɛ biara fɛfɛfɛfɛfɛ. Yɛnya to ma wowie a yɛnte wo nka biom. Mpurutu dwuma bi, nkurutu dwuma nko ara na ɛkɔ so wɔ yɛn kurom hɔ. Woankɔsoasoa mɔɔta ne adeɛ a adwuma nni hɔ. Wompere wei mu biara mma. Yɛbɛte wo nka wɔ radio so a na wotwa mpoa. Nti kuroma no ba next time na abɛgyina wɔn anim wɔbɛyɛ dɛ, wɔbɛka phone na ɛde akyerɛ woɔ. But atetefoɔ no wɔnnwene saa. Wowɔ hɔ ara wobɛhu sɛ adeɛ fɛ bi hwɛ Rawlings berɛ so up to now afei na kwan no bi atutu. Nti nea wopɛ ahunu no wobɛhu. Nti wote sɛ yɛse nipa no reba no a wo ho po. Wo deɛ yɛnkyɛke nnɛ yi koraa nhwɛ sɛ Akwadaa no wɔfa wo sika na ɔde anidie hwɛ wɔn kamakama, ɔte ne kaa bɛn koraa hwɛ nea ɛyɛ no. Ba nnɛ die wama kɔm de no. Nti abɛn no a de ba no de bɛhunahuna no anaa de bɛka deɛ no akyerɛ no. Nti mpanimfoɔ pɛ sɛ atɛmdidie so twa a, wɔn nhunu kwan bɛfa so ahwɛ wɔn wɔfa ase no ma wɔn mma, wɔn nananom na nkwadaa no anya biribi adie na wɔn anya asomdue. Papa a ahia no koraa no, sɛ wanka ntim a, ɔkasa ne ba anim kyɛ a, ɔbɛkasa n'anim bio. Ɛyɛ den ma Kwame Despite anaa Blessed Foster sɛ ɔbɛkasa ne ba ho na ɔbɛyi n'ano ayɛ fuu. Deɛ ɛtɔ mmerɛ bi a, aboa nantwie nim ne wura adidi daka. Nea onipa de kɔ ne yam nti, ɛma no hunu sɛ wei yɛ panyini, wei yɛ akora. Ɛkɔm de nipa no n'ani abere wo. Nti wontumi nkɔtena ase mfa wo mmoa safoa nkɔkyerɛ nkranteɛ, ɛnwe nwie na annya yɛ fie, na asan aba fie a wode w'ani haahane abɛka akyerɛ yɛ sɛ nea wopɛ no yɛnyɛ, yɛbɛka fo akyerɛ wo. Ɛnka tete ɔhene tumi tena ase hunu sɛ, hmm, Kwaku atena mpata mu ha akyɛ. Sɛdeɛ ɔsi bɔ ne ho so a, akoa yi di paa nkakra kakra a, watete ne mframa mu sɛ ɔmo sɛ akora yi sɛdeɛ wanya sika kakra ɔdi nnuafoɔ no akyi no, panyin no atumi to nsa frɛ yɛse nana ɛfrɛ wo, bo sɛ akora ɔyam ahyew so ɔhene hɔ deɛ mekɔyɛ dɛn? Yɛse nana ɛfrɛ wo, mewɔ ha seesei ara na ɔde nkra aba, wo maame se kɔtie asɛm korɛ, wobɛkɔ nana se abranteɛ, mahu sɛ worepagya sɛdeɛ ɔsi bɔ bra no ɛfɛ, daakye mo na mobɛyɛ kuro no yie. Pɛ kakraa bi bɛtu nsa na ma asase yi a ɛda ha yi mempɔne bi ma no pɛ baabi bɔ sese fa atito na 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 ɛfɔɔso obi sɛ ɔnye asase ɛnɛ deɛ wo ara koraa na hunu nyansa afɔɔso wo ho akɔgye asase no na na sɛ watɔn adi na me kurom hene wei ba na aka kyerɛ me sɛ yɛnsɔre nyina yɛn nan so ɛdeɛ na mɛka akyerɛ wo matɔn watɔ asase ama me wasa atɔn adi na wɔbɔ dwa no wɔbɛfa kurom na sɛdeɛ yɛyɛ ne tete yɛtete hɔ a na na ɛbɔ wo ne yɛnyina gyina yɛn nan so ne yɛwevu no no memɛsɔre ɛka yi Watɔn m'asase adi ose sɔre mesɔre a mekɔ yi nti mɛka fo akyerɛ no obi ka kyerɛ me ana na ɛbɔ nana bɛyɛ wɔmfa no nkɔ asasɛm so saa na ɛbɛpie yɛ ano daa because adeɛ ankɛsɛ fata ma ɔhene mu yɛ duro no ɔhene nyɛ wakuni aba yɛn mmabunu no so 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 yɛn no seesei no menim o yɛdi trɛ deɛ o mm. ase yɛn ayɛ pɛko yɛ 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 pɛ sɛ yɛyɛ ma no yɛ yie nti no obi ayɛ bi ayɛ nsɛmhunu ma yɛ Ase yɛamɛto yie yɛ wɔ mpanimfoɔ bi wɔ efie nti asɛ yɛyɛyɛ no a ɛrefa no ayɛ yɛ sɛ ne wɔn akwadwofoɔ mpanimfoɔ no amɛtoto nneɛma bi yɛyɛ abɛto ɛna akora ntumi twa bɛɛt kɛkɛ bɛɛt kɛkɛ na within bɛɛ 6 months 7 months no na adane n'abrabɔ okura bɛɛ 2 billion wɔ na na n'abrabɔ mu ne wɔfa nhunu bi da nti ohunu wɔfa no sɛ asɛ ɔno deɛ ɛde yɛ nipa koraa ni ɛno nso ne yɛsrɛ sɛ ebɛtumi agyae a kyerɛ saa nneɛma nketenkete bi saa no firi asetena mu na yɛn nkoraa no nso yɛntumi nyae mpanimfoɔ no bepɛ adwuma ma yɛ akora nim sɛ ɔna ama na adwuma no wɔ yɛ ohu obu o me ne otia sɛsi ase ehu sɛ bɛyɛ first abie pono sɛsi a ho sɛ obi attention bɛba ne ho so obi yɛ yɛ ne ho yie yɛsɛ ehu na kyɛ koraa boss aba wote aseɛ ehu sɛ manager abɛgyina sɛsi a ho sɛ ahokeka no wɔ soro because manager ɛbɔ wɔ akyiri dɔm wɔn na ama obibi yɛ nti anidie wɔ hɔ. Afei deɛ akoa no ɔpam wo firi n'adwuma mu no na wo nhwɛ ara wote ha na ne law hands wɔn na abie pono a law hands te wei deɛ na ɛbɛba next a wɔantwetwe na abɛyɛ no na onim ane top akakraka hyɛ ne ayidie nko ara na ɛyɛ ne dɛ because wɔn ano aduane abɔ nti onipa bi ɛkɔm de no a na ɛfon ba n'ano mpanimfoɔ no nyɛ sɛ wɔn bɛyɛ ne yie na nkwadaa nso nyɛ sɛ wɔn bɛsakyerɛ wɔn adwene nti sɛ yɛansesa nneɛma deɛ a yaw Atɛmdidie no deɛ wontu obi fo no wafa wo mm. because ɔbɛyɛ n'adwene koraa so wɔnni atɛm so nea wobɛyɛ no bɛmene adi w'atɛm. Enti yɛbɛsrɛ yɛn mpanimfoɔ sɛ yɛn nyinaa pɛ sɛ yɛntena kuro no mu asomdue mu a nea tete ne mpanimfoɔ no yɛ no ɔmo nyɛ na nkoraa no nso bɛyɛ nea tete ne nkoraa yɛ. Yɛn ani firi adi a yɛbɛto tumi yɛ bɔne. Wobu sɛ wowɔ fa wei abɛbo wei bɛ ɔbɛbo wei bɛ ɔbɛbo wohu obi a na ho po. Sei nti ne sɛ wo maame anoa aduane a Wokɔ wɔfa hɔ a ne deɛ na wanoa no kyɛfa wɔ mu kyɛnsee si fie hɔ. Eti wohunu sɛ sɛ menim na medi nkwaseasɛm da ayɛ anoa aduane mekɔ hɔ mennya nea mɛdie. Onipa yafunu ma ne bu adeɛ brɛ ne ho ase o. Mm. Baabi onipa didie. Ɛno nti na ɔbaa wawale wɔ mu ne kunu nanso ne bɔs frɛ no a na ne ho po. Nso kaa ne bɔs bɔ wɔ ne ho no ɛso kyɛn sɛ betafra kyɛ ne kunu bɔ wɔ ne ho so kyɛn nea ne bɔs de ma no bosome. Ɔgye ti 10 million, ɔgye 15 million, nanso otumi sɔ ahomakye sɛ bɔɔl sɛ maama nte wobɛyi ma di. Ba wo a woyɛ kunu no frɛ no ahomakye sɛ ɔnyɛ adeɛ ma wanka ntim ɔnyɛ. Ɛkyerɛ sɛ baabi onipa didi firi no, ɔwɔ anidie soronko de ma hɔ. Kurom ha mprɛ dodoɔ sɛn na yɛwɔ baabi a yɛdidie? Yɛteɛ yɛteɛ yi, sɛ nyɛ onimuonyamfoɔ Blessed Foster ankorankora bi na abie n'adwuma a, busa sɛ aban adwuma no a ɛyɛ TV no a yɛnim no, yɛbɛfa wɔ hɔ anaa? Nanso wobɛtena ahwɛ adwuma a wobɔ. Ɛkyerɛ sɛ nka wobɛtumi abɔ wɔ hɔ, nso nka yɛbɛka akyerɛ wo sɛ wo ho nsoe. Me Kwaku deɛ yɛbɛhwɛ aka sɛ mankɔ sukuu no annu akyire. Yɛde wei bɛyɛ nhyɛsoɔ de ama no ato ɔman no anya biribi nyɛ. Na sɛ ebi ɛkɔpagya president asɛm ba anaa okurom minister asɛm ba adeɛ na wobɛka akyerɛ no. Because ɔkɔm de wo. Enti ɔmo nhyɛ yafunu mu ma na onipa didi a, Awurade asɛm koraa sɛ odiyifoɔ didi a, ɔhyɛ nkɔm pa. Nti wopɛ kasa pa afiri mmɔfra anum a, ma ɔne ɔbɛdie. Nka onim sɛ next time ɔma n'ano tua a ɛkɔm de no a, ɔnyɛ obi ma ne nhwɛ no. Ne sɛɛ nti no, wobɛhu sɛ ɔka n'ano atom. Nti na obi yɛ yie tena mantam a, ɔdi nsɛmhunu koraa ka akyerɛ no anaa ɔfɛle. Adeɛ no wanyɛ adeɛ. Nso ɔyi nkwantabisa adanseɛ. Na mekaa saa a, wɔse bɔɔso anka saa. Nka onim sɛ ɔka ae wokaa saa a, ɛkɔm a ɛbɛde no nawɔtwe no mu no ɔbɛpa aba. Nti kɔm ankasa de nipa a ɔka nsɛmfo. Nti ɔmoma kɔm nya ayɛdeɛ. Na afei ano ɔyɛ ano so nti na kuro no mfa ntoma pa mfira. M'adwene kyerɛ tiawa. Ya mhm. Ɔmo ntwam. Ɔmo twam nnɛ koraa nipa obetwam medi n'atɛm saa da na me ma kɔ dɛm. Medi n'atɛm. President of the land si wɔ adwuma. Ɔtwam nnɛ kɛkyina sɛ kɛkyɛ tena mesi ayɛ no gɔ bɛpa aba. Yɛwɔ biribi twam a, yɛntwam sɛ president a ɔbɛba abɛdi 4 years wɔ Ghana akonnwa so na Ghana akwan nyinaa yɛntumi anyɛ anwie no, yɛmfa no mfra mmara kwan so. Wɔn nhyɛ saa mmara no. Yɛbɛgyae atɛmdidie. Sɛ wɔtumi hyɛ saa mmara no paa na ɛboa na nka yɛbɛhu sɛ ɔnam wo kwan so Kumasi akora ɛyɛ kurom nyɛ lungu lungu akura bi ase o. Wotumi fa mantamu baabi yaw na berɛ a wobrɛ radio so sese kakraa bi a ayɛ wo kaa sɛ kuraba bi a agya wotim a ade gyegye w'anie. Wofaa hɔ baeɛ a na wokɔ magazine akɔtɔ dadeɛ. Na panyin ne ba ne yɛka wo ato nwura mu. Kurom akwan a ɛwɔ sɛ kɔ double road. Wanya adwuma a wokɔ yɛn traffic nko atim akɔ ne aka sɛ ɔnyɛ serious. Nti wɔn nhyɛ mmara. Sɛ wɔn wɔ mmara hyɛ a, atɛmdidie no deɛ yɛnhyɛ ho mmara. Sɛ ɔyɛ ɔnneɛma yi obi nni w'atɛm. Yà wote adwuma mu asɛsie na ofiri sɛ ɔtam so abɛtena sɛ wayɛ ne kama yi. Te adwuma wura bɛfrɛ meeting abɛdidi w'atɛm. Dabi. But obedi w'atɛm tam a woanhunu nea ɛsɛ sɛ woyɛ. Nti abɔfra bɛn na sɛ betafra tɛn school fees time duru yɛ ne se atua. Ɛkɔm de no wanya biribi adi. Ɔsan asɔre ɔse me se yɛ kwasea mpanyini. Ɛnsi wɔ baabi ada. Eti wɔn wɔ adeɛ bi a wɔn pɛ sɛ wɔn de mmara to so na ntwa wɔ Ghana. Wɔn mfa mmara nto so sɛ aban bi a bɛba a wo yɔnko aban bi ayɛ adwuma na wanwie. Sɛ woantoa so na akɔsɔ foforɔ mu a, yɛkye wo dedua, yɛde wo kɔ court. Ɛno deɛ wɔn hyɛ a nka ɛbɛboa. Nka yɛso yɛbɛgye atɛmdidie. Market bi akeka dwom, akeka kurom because obi baeɛ no obi so ɔntoa so. Up to nnɛ, Boankra, Lina Port o sɛ ho ahoa bi a nka wɔyɛ no hɔ a, Nkran road yi, ɛda so wɔ hɔ. Wɔanhwɛ ɛbɛyɛ kakra ne yɛtete prɔt no ato adi. Boankra. Yɛdwi hɔ kakrakaa, yɛse yɛyɛ Elan Port o sɛ Leyland Port o sɛ hwan, ɛda so da hɔ. Mommisa mfe dodoɔ a yɛde bɔɔ so, na mommisa sɛ Ghana sika a ɛfa yɛn nsa ase kɔ n'ano yi a wɔfiri aban mu yi, sika ahodoɔ a yɛrebɔ din sɛ ebi ade kɔ, Maame Dapaa sika a yɛbɔɔ din sɛ afɛ maid kɔfaa bie yi, wobɛhwɛ wontumi deɛ a yɛrebobɔ die, wobɛhwɛ sɔfo bi a wɔn nso so yii bi faa aseɛ, cathedral ho nsɛm, wobɛtietie saa sika wei nyinaa din, ne yɛwɔ adeɛ wei ne yɛntumi nyɛ a, me asukɔ nom a menim sɛ m'adwuma mu yɛte me tax de ma aban no na wode me ka na wonyɛ nea mepɛ ma me no, wone me ka. Nti medan apɛ sɛ memfa anigyeɛ na ɛmɛdan saa ka no, mɛyɛ wo. Eti ɛno deɛ obiara koraa mma obiara tirim. Ghana deɛ ɛmma panyini biara tirim koraa sɛ ɔbɛka sɛ yɛntwa atɛmdidie so because yɛte yɛn na yɛde kyekyere yɛ werɛ. At least wɔgyee me tax nyinaa wɔanyɛ adwuma pa no ama me. Nti meduru a metɔɔ potholes ma mepie a na mese kwasiasɛm wei nyinaa. Nti ɛno na ɛkyekyere me werɛ. Wei nyinaa yɛse yɛwɔ mpanimfoɔ. Ɛno na ɛkyekyere me werɛ. Wei nyinaa yɛse aban bi redi yɛ so. Ɛno na ɛkyekyere me werɛ. Meka fon saa no a, na mede ate afiri me sika nim na mayɛ okay. Nti sɛ wɔn pɛ sɛ atɛmdidie mfiri yɛn ano a, yɛbɛsrɛ wɔn anidie kwan so. Ɛden sɛ Amerika ni akora nam Amerika na wasa aka sɛ yɛn mpanimfoɔ yɛ bullshit. Because ɔto n'ani a nneɛma a wɔhunu no, akora no wɔ 8 years, ɔkɔ school ba saa akɔ adwuma. Within 2 weeks ne yɛtua ne ka. Ɔnha ne maame pii saa. Nti ɔno ɔte kuro no mu a, ɛden sɛ ɔnya kasatia. Maame no teɛ yi, potholes kura kuro ma na ɛyɛ. Wode wo kaa foro a, w'ase tumi kɔka soro na ɛda potholes so na nhu kwan fa so nti nsi fam. Ɛyi speed ramp. Kuro ma tumi hyehyɛ wɔn deɛ de concrete na wɔn ahipu ne sɛ na esi hɔ. Nyame amoa na watwa mu hɔ pɛn na nte saa. Eti ɛna ɔde speed betwam a, etumi tam wo kɔto kore do ho a. Kwaku ebile bi wɔn yɛ speed ramp bi wɔ ntɔnso bi so hu ayɛ mbɛsɛ. Mesi wotumi foro saw wɔn sɛ mm adeɛ no ayi no na kuro ma no te kwan ho na wɔn sere. Enti nyɛ atɛmdidie ne yɛpɛ, nye yɛn ani ne yɛn nsu adeɛ. Na atorɔ, mesɔre na medidi w'atɛm a, ɛdeɛ na menya? Ba wogya me yaw a na mɛdi w'atɛm. Because wɔwɔ ka aniberɛ. Enti yɛsrɛ nyɛ sɛ yɛmmu wɔn. His Excellency John Dramani Mahama yɛ me busuani, ka mede bɛhoahoa me ho sɛ kɔ president didiberɛ no nna fam. Me a mewɔ faase Amoako hene yɛ me busuani, ka m'ani bɛgye young guy a wɔretoto nneɛma sei, m'ani bɛgye. Enti ɛyɛ den sɛ mebue m'ano kɔdi n'atɛm. Nanso ɔbaa yɛn na wanyɛ ne yɛpɛ no a yɛbɛyɛ no. Because emu bi yɛnyɛ ready for saa party no ne wɔn ne yɛ bi. Yɛyɛ ready sɛ obi ba a ɔnyɛ yɛ kuro yie ma yɛ na yɛnya ahotɔ. Nti yɛnyɛ ahotɔ atɛmdidie hyɛ hɔ. Na me se adɔ kookoofuo kɛseɛ sei na baa nwowuo de n'apaken abɛfa me se na ɔde gyaa me so ara sɛ hwɛ na fa me ba kɔ sukuu a ne yɛsan apam me school fees na mebɛtena sɛ mɛka deɛ na akyɛ me so a. Na wiase gye atɛmdidie. Wotwa mu a na meyɛ o. Agye me papa agyapadeɛ akɛntɛn so ɔntumi nhwɛ me yɛpam school fees a na ɔse sɛ wei ada mɛgye gala ɔbɛte me nka paa nyɛ saa ne yɛbɛka na nka yɛyɛ na ɔyɛ ne kamakama nka ɔbɛka me so ara ɔgyegye me so me papa de akyire gyaa no so anyame nhyira nyɛ no na abɛteɛ ɛti ɛno koraa deɛ His Excellency John Dramani Mahama ɔntumi. Nana Addo baayɛ no wantumi. Deɛ ɔbɛsan aba ɔno nso akyi ɔntumi. Kukuru kukuru ne gyae a keka keka no ɛbɛgyae yaw. M'akosɛm ne sɛ mmerɛ kakra ni agya akora na meyɛ adwuma. Ɛna menyaa sika kakra sɛ mekɔpɛ land bi atɔ sɛ ɛbɛyɛ a daakye no mɛnya baabi de me tiri ayɛ dɛ ato. Na ayɛ adwuma wɔ yi? Oh, na me metwi kia. Okay. Na kyerɛ sɛ wɔ. Ɛwɔ Molo market. Na kyerɛ sɛ wɔ drɔba ni. Mepa kyan. Yɛntie o. Nti menyaa sika kakra na mese o mede bɛkɔ kɔyɛ yi deɛ ɛna mɛkɔ akɔpɛ land bi de ato hɔ. Sɛnea ɛbɛyɛ a me nso mɛnya baabi de me tiri ato na daakye no m'akyi anyɛ basaa. Oh. Na gya gya metwa susu kakra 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 nti menyaa sika no ɛna mese mekɔ akɔpɛ land no bi ayɛ dɛ atɔ na mekɔhuu abusua ɛwɔ ɛsɛn. Ɛfa he? Ɛsɛn, Besia ase. Okay. Wofiri ɛsɛn a na wakɔ Besia ase. Mm. Na mekɔɛ, mekɔɛ. Na kyerɛ sɛ saa akoa yi so. Mpakyɛ ae. Mm. Nti mekɔɛ na agya abusua no mekɔɛ na mebisa sɛ mepɛ asase. Ɛna ɔmo de me kɔɔ nipa no hɔ. Nipa no sɛ mekɔ mekɔsi ne so no, ɛna ɔmo de me kɔɔ hɔ sɛ mekɔ. Nipa no akɔsi ne so ne din de sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no Joe Sika. Yɛfrɛ no sɛn? Joe Sika. Joe Sika. Mpakyɛ ae. Wɔyɛ abusua panin. Anaa wɔyɛ ɔhene, anaa sɛ watɔ asase no bi na ɔpɛ sɛ ɔsan atɔn. Paatɔ ɔno na ɛtwitwa wɔn nsaase. Ɔyɛ surveyor. Ɔno na ɛtɔn wɔn nsaase no. Mm, okay. Ha, ba wɔn me kɔ si ne so na ɔtɔn asase no de maa me no, wɔde me kɔ abusua panyin hɔ. Wɔde me kɔ abusua panyin hɔ. Mm. Sɛ wɔde me kɔ abusua panyin no, ɛkɔ kyea no, ama wɔn nso tu atu sɛ mo ne no nkɔ asase no so na menkɔhwɛ. Sɛ deɛ me deɛ mepɛ. Ɛna me mekɔɛ no, asase no da hɔ. Okay, ɛɛ wɔkɔ wɔnyɛ sika o. Sɛ wɔkɔtɔ asase deɛ bɛyi ɛna aba asase no soɔ. Na gya mekɔhu excuse me kɔhu abusua no mekɔɛ na wɔde me kɔkyerɛɛ hɔ na agya mebisaa no sɛ ɛyɛ sɛn na wɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ 65 na agya megye half maa no. 6,005. Wotɔɔ yɛ mfie sɛn ni? Mm, mfie no deɛ, meka sɛ mekae kakra a. Ɛbɛduru mfie du. Mennu. Yɛntie o, yɛntie o. Nti mede maa no no, akyire na ɔkaa sɛ mempɛ kakra mmra na mfa nyɛ pipɛsi. Mempɛ kakra mmra. Na kyerɛ sɛ woatua asase no ka. Ɛna ɔmo sɛ fa kakra bra na yɛnyɛ nkrataa ma wo. Na ɔmo yɛ nkrataa maa wo. Nkrataa no ɔyɛɛ no, nti akyire na ɔkaa sɛ memmra na maba abɛgye. Ɛna agya mekɔɛ, mekɔɛ na ɔgyee book yi a ɛkuta me saa plan yi de maa me. Ɛna agya me nso megyeɛ, me nso mennim ho hwee. Ɔmo nso a me ne ɔmo kɔɛ no, ɔmo kaa sɛ half, half na mekɔ mekɔgyeeɛ. Nti half no mekɔɛ na mebisa sɛ na yɛma education, ɛna ɔse mobɛtɔ plot deɛ a, yɛmma education a half plot no yɛde saa plan na ɛyɛ dɛ yɛde maa wo. Nso ammɔ krataa Ah, na kyerɛ sɛ wama wo allocation. Daabi. Nti wei na ɔde maa me. Nso ɔde maa me nso mede kɔkyerɛɛ sɔvea sɛ adeɛ a mekɔtɔe wei na ɔde maa me, book bi a paper biara na so ka wei. Ɛna ɔse wei no deɛ ɔde maa me no deɛ nkɛyɛ baa ɛna nka ɔbɔ paper bi anaasɛ nka ɔtwerɛ bi de stamp bi yɛ dɛ ɛsi so. Nso me mennim hwee. Ɛno yɛ allocation no. Saa. Ɛna ɛkyerɛ sɛ woatɔ asase. Me nso mennim hwee agya. Akwadaa me no a me menim sɛ agya me de watɔn ama me deɛ mawie. Nti adi firi hɔ no na mekɔfaa anwea. ne aboɔ na metwaa blɔk thousand de guu so. Nti metwaa thousand de guu so no, na meyɛ sɛ mekɔ akɔ starte na mayɛ so adwuma. Nti hɔ no ara na ɛɛ kurom hɔfoɔ no bi baa sɛ menya asase no mfa nto hɔ. Na mesɛ ah asase a matɔ deɛ. Nipa no a ɔtɔ firi ne hɔ na kaa sɛ gyaa to hɔ anaasɛ kofiri kwan mu bi na ɛbaeɛ na ɔse gyaa to hɔ? Kofi kwan mufoɔ no bi, abusua mu sɛ kofi sɛ abusuafoɔ no bi o sɛ wɔn abusua o sɛ wɔn bi na ɛbaa hɔ. Nti nipa no baeɛ koraa na ɔkuta atuo. Ɔkuta atuo ne sekan. Ɛna ɔde baeɛ. Wo sɛ yɛ fa he? Bese ase. Akyɛ maase wobɛfa maase na akɔ. Wobɛfa maase. Na okay. Woduru hɔ a no ama ayi woduru ɛse a no ama no. Na okay. Nsa bonkum so. No ama no. Wotumi nso kɔ w'anim kakra no asan ama no nsa bonkum. Na okay. Hɔ a ɛyɛ na wɔtu anwea kakra yɛ dɛ ɛwɔ sorry for Wɔn twaa anwea kakra wɔ hɔ. Okay. Ɛhɔ nom na agya wɔn twaa bi ma ɛmaa me. Nti me kɔɛ a wɔn kyerɛ me a me yɛ na wɔn maa ne baa a wɔsi me nya asa. Na ah obi a ma tɔ a land afiri nipa hɔ de me nya asa yi. Kyinkyin a me ma wɔn si dan no. Ɛna agya me kɔɔ kɔ kɔ bɔɔ na amaneɛ. Ɛna wɔn baa sɛ daabi saa deɛ pɛ kakra yɛ de ɛmaa no wɔn gye sika no wɔn a me bi anyɛ de ɛɛni. Na me so me deɛ me no me mpɛ sɛ ɛbɛyɛ twema me ntwe ne nti ɛna me kɔ huu no ɛna me pɛɛ 5 million. Ɛna mede maa wɔn sɛ wɔnnye na agya memfa nsi dan no because ne yie na mepɛ sɛ mo nso moka abusua no ho. Na abusua deɛ moakɔtɔ adeɛ afiri nipa no na sɛ wamma obiara anni deɛ a, monye wei na me nso menyɛ dɛn? Menya m'asomdwie na menyɛ adwuma. Ɛna mede sika no maa no. Ah, afei meyɛ adwuma ara mekɔfaa ayi mason foɔ baa bɛtuu amena a meba abɛstate. Foundation. Foundation. Ah, na matwofoɔ foforɔ asa aba sɛ ma wonsi. Kikirikikirikikirikikiri wɔn bɛgyegye yɛn nnoɔma de kɔe. Na ah, na matɔ asase na me nso kɔbɔɔ no amanneɛ. Na ɔsɛ menya aboterɛ. Na me sɛ okay, waka a mate. Na me homee so kakra. Sɛ ebia ɛso dwo a, asase deɛ wokɔtɔn foforɔ a, ebia na wɔn mpɛ ne yie na megyae. Mebisa kɔɔ hɔ na wɔn sɛ menkɔ dada ɔsɔ aba hene hɔ. Na ɔna asase no abɛdi ne nsam. Na ɔna afa Matrixfoɔ ayɛ dɛn aba hɔ. Ɛna wɔyɛ saa na ah, Me nso agya, sɛ bi meyɛ agyankaba, me maame ne papa awu. Oh. Mene obi a wɔpia Ɛtu kɔ dadeɛ so aba hene hɔ. Mekɔɔ hɔ, ɛna mekɔsrɛɛ sɔfo bi a agya n'anim onyam kakra sɛ mepa no kyɛw. Ɔde ɔnkɔgya me Sɔfo bi a n'anim onyam, mfa kakra nka ho ate. Ah, sɛ Sɛ sɔfo bi a n'anim onyam, ebi okura twerɛsɛm no koraa no, okura Nyankopɔn anim onyam, nkasa kakra, wai. Tagya no na mekohuu no na ɔse ok waka a mate mɛboa wo na wonni obi a ɔdi w'akyi deɛ a mɛsɔ wo mu na wo ne wo ayɛ dɛ akɔ na deɛ metua lɔɔre fɛ na puaa me ne no kɔɛ nti ɛkɔɛ na mekɔbusaeɛ busaeɛ na ɔmo kyerɛɛ no sɛ ha na ɔwɔ na agya meyɛɛ fast na me ne no nyinaa kɔɔ hɔ na yɛkɔwura hɔ yɛkɔ na yɛkyia no bisa no sɛ yɛhia nana Ɛna wɔn sɛ Nana nni hɔ, ɔkɔ Nkran, na ne nkoraa no na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Ɛna wɔn sɛ amaneɛ na meka yɛ sɛ sei ne sei ne sei ne sei na makɔtɔ prɔto wɔ ha sei, na nka mba abɛhu no, na sɛ bi koraa menni sika koraa no a, kakra a mede bɛma no koraa na nka wabɔ pɛsi bi ayɛ dɛ ama na nka mede abɛyɛ Sompa adwuma wɔ hɔ. FM. Ɛna wɔn sɛ ɔnni hɔ. Ɛna wɔn sɛ ɔnni hɔ deɛ na wɔn hwɛ yɛka yɛn anim sɛ wɔn nyinaa wɔn sɛ da. Sɛ ɛbɛyɛ deɛ sɛ wɔn saa gye yɛ 25 million sɛ 30 million 50 million sɛ aka. Ɛnam so na me mekɔfa no wɔ yi, menni bi wɔ hɔ. Me nso saa time koraa mesan nni kaa. Kakra na ɛda na mepɛ sɛ nka mede to aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi bɛhu sɛ ɛyɛ me dea. Nti menni bi nti nka mepɛ kakra ayɛ dɛ ama no. Akyire no menya bi koraa na nka mayɛ dɛ makɔhu no na me ne sɔfo yɛ sɔfo no kan no wɔn sɛ daa na agya ti paa. Me ne ne tete sɛ ne kɔ adum na agya me ne ne paapɛ no bɛɛ fie. Ɛfiri hɔ woansan ankɔ eh, dadeɛ so aba hene hɔ bio? Ɛfiri hɔ mankɔ hɔ biom. Daa sɛ mpakyɛ o, mekɔ hɔ a, me mekɔto obiara. Ɛna ɔno nso deɛ me ne sɔfo no nso a me ne no kɔɛ no nso no, ɔno nso tu anamɔ sɛ yɛrekɔ no, me nso ɛfiri hɔ no, mantu anamɔ ansan ankɔ no ho bio. Asase no so a na na meyɛ dɛn, me deɛ mekɔ na mekɔ deɛ mekɔtɔɔ no ɛfiri no hɔ no. Ɛna ɔmo se saa deɛ yɛnnyae. Na ɔmo a na ɛtɔn asase ma no, ɛnni hɔ obiara. Nti saa deɛ a menyɛ dɛn, mento me bo ase. Ɛna agya metɔɔ me bo ase na mekɔ dodɔ so ara, me ara na makɔ dodɔ so. De aboɔ ne ayi no nyinaa wɔ na makɔdɔdɔ so makɔsra so. Nti akyire na ɔsan bɛka kyerɛ me sɛ ɛɛ NPP foɔ sɛ ayifoɔ chairman aba ama hɔnom adwo. Hwan na bɛka kyerɛ woɔ? Ɛɛ Jessica no ka kyerɛ me sɛ NPP foɔ chairman aba ama kurom hɔ no ayi no asase nso adwo nti mɛtumi akɔyɛ so adwuma wɔn akɔhu no sɛ kɔdeɛ ɔno na ɛha de kɔdeɛ ayi nyinaa nti wɔn akɔhu na adɔ so aba hene. Ama sesei biribiara ayɛ dɛ, ada din nti mɛtumi akɔyɛ adwuma. Nso saa tam no, menkɔ mma, menyɛ adwuma. Ɛkwan bɛn so na me mɛfa so a mɛkɔ akɔsi dan no? Me nso menni sika. Meyɛ agye me kaa na mete fie. Gye sɛ obi tɔ obi tɔ obi noa na manya bi ayɛ dɛ adi. Nti me menkɔ nti ebi yɛ kwan mɛkɔ koraa metumi wom fo fam na makɔ asase no so akɔhwɛ. Sɛ ɔde firi obiara mekɔ so nti me menni sika no. Afei deɛ meyɛ a mekɔ a mekɔhwɛ a Asase na yɛato floor level ɛ. Ei! Me nso me ne obiara mɛkɔ kama. Wo so wo floor level no tu foundation koraa yɛbɛka agu mu. Yɛbɛka agu mu. Ɛma amena no a ɛdeda no koraa da hɔ o baa. Na wokɔɔ yei wɔn ato. Yɛato amena na metu yɛ no saa amena no ara so na wɔn afolo saa ma amena no na wɔn afolo na wɔasan afam aboɔ aboɔ na ɛwɔ so no. Oh. Ayi no nso a ɛnsan ni so. Oh. Ɛɛ yɛka no sɛ blɔk no nso nsan ni so. Na blɔk no so wɔ yi. Blɔk no mi hu do afa. Blocks thousand. Block thousand ebi abubu ɛna ebi abubu na deɛ aka yɛ na metwi gu hɔ no wɔn akɔ sesa nti mi hu. Ɛɛ na akɔ busa adwo sika no. Ma akɔ busa no. Ɔna ɔsesa yi. Nti mi kɔ na mi ne ne ka mi ka kyerɛ na mi tu anamɔ sɛ sɛ mi hu deɛ ɔsi dan no nti kwan bɛyɛ so na ɛbɛfa so a mi san bɛka mi prɔt ɛna ɔsɛ ɔno nso onim nipa korɔ. A wɔresi dan ayɛ dɛ asi so. Wonyaa deɛ wɔkeka keka no. Wose yɛfrɛ no sɛn? Josika. Wɔwɔ he seesei a me ne wo kasa yi? Ɔwɔ ɛsɛn. Bɛsi ase. Sompa FM. Wofiri ɛsɛn no akɔ bɛsi ase. Ɛno na akɔ keka a, yɛsɛ ofosuo no waka ne ho. Deɛ ɔtɔn asase no maa wo no sɛ wɔnim deɛ wɔsi dan no wɔ soɔ. Ɛwɔ so. Na sɛnea ɛnya ntɔ a ɛnya ntua. Ɛna me mpaakyɛw na me me mekaa saa kyerɛ no ɔse saa deɛ a wɔnim nipa korɔ deɛ ɛne ɛbɛyɛ ne dɛn. Ɛna ɔse ɛna me saa deɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhu nipa korɔ no me nso memma asase no a me mabrɛ me mogya anya ade no atɔ memma obi nyɛ dɛn ɛmfa. Nti ɛbɛyɛ deɛ a yɛmfa nkɔ police station. Joe sika no na ɛkyerɛ wo kwan? Aane, yɛmfa nkɔ police sɛ ɛbɛyɛ a bɛhu sɛ nipa korɔ a wɔresi. Ɛna agya. Wo nso wɔn ato aduru sɛn? Wɔn to du furo lɛ wɔ afei deɛ mekɔɛ aduru lɛnte. Aduru lɛnte. Ah. Na mekɔ police station na mekɔɛ na mepɛɛ me nua baako di m'akyi. Wonim saa akoa amfa ankɔ hɔ koraa de wasɛe w'asɛm. Sɛ da me pa kyɛ me no me mennim obiara. Ɛɛ anokwasɛm sɛ atiefoɔ kuro wei mu no so ɔnni kyitaafoɔ bi a brɛ wɔ kuro wei mu. Ɔno obi a ɔno atwi trɔtrɔ anya sika sɛ daakye bi ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ mmɔbɔ. Ɔpɛ sɛ ɔbɔ sese na wanya baabi de ne ti ato. Hwɛ amane a akɔ akɔ akɔto no. Wosi Joska no ɔwɔ fa he? Besia ase. To ne ne nyinaa na kɔyɛ case wɔ police station hɔ. Me ne me nam kɔyɛeɛ. Wankɔ bi. Wankɔ bi. Akyire no na ɔbaa hɔ. Me mekɔyɛ wɔn ma kaa mekɔyɛ mekɔka kyerɛɛ no na ɔsɛ menkɔ hɔ. Mekɔbɔɔ no amaneɛ sɛ mekɔyɛ case seesei ne sei ne na ɔsɛ a menkɔ. Mekɔ a deɛ bɛsi biara ɔbɛba. Enti ekosii sɛn? Mekɔe na me me kyɛ metwerɛ m'ano asɛm sɛ deɛ merebɔ wo amanneɛ yi. Sompa FM. Ɛna ɔmo nso baeɛ. Mekɔɔ no na siadini no, afei dze na mekɔɛ de mankɔto no. Mekɔɔ mankɔto no, ɔmo kaa sɛ n'ade kyeɛ memmra. Ɛna n'ade kyeɛ mekɔeɛ. Mekɔɔ na ɔno nso baeɛ na ɔbisaa me sɛ deɛ asɛm na mekyerɛkyerɛ mu sɛ deɛ mede ato w'anim. Na ɔmo kaa sɛ okay ɔmo aka mate. Ɛna ɔbisaa sɛ pepɛ wɔn wo wɔ yi? Na me sɛ wei na ɔde maa me. Nna ɔse saa deɛ a menkɔ printe mmra, nna ɔtwerɛ m'ano asɛm na mekɔ printe baeɛ, nna ɔse saa deɛ yɛnkɔhwɛ baabi a wɔayɛ de akɔyɛ adu. Nna gya me ne no tuu kaa kuruwaa na ɔfaa ɔbaa baako kaa me ho na yɛkɔhwɛɛ, yɛkɔɔ na ɔkɔ videoeɛ de too hɔ. Nna mese okay waka mate, nna ɔse memfollow asaase no nso nhwɛ, yɛbɛhu nipa korɔ a ɔyɛ dɛ ɔresi a. Ɛna me nso metu anammɔn ara. Afei mekɔ ara, ebi wɔ mɛkɔ anɔpa, mɛkɔ no menkɔto obiara. Anwummerɛ mɛsan akɔ, mekɔ a menkɔto obiara. Ada a mankɔ hɔ no, na wɔasi. Na masan akɔ hɔ akɔbɔ wɔn amaneɛ. Sɛ, Apolisifoɔ no. Ah, Na makɔ. Jessica no nso se onim nipa korɔ a Ɔno nso wɔsi. ɔnim Me ɛhɔ nipa na korɔ. mente aseɛ no. Ɔno nso ɔnim nipa korɔ. Sɛ ansɛ petee mu asase nna hɔ kwa. Saa, ɛna mefiri sɛbi o, mefiri Ahwea akɔ no, mamfa asase ankɔtɔ na mekɔtɔɔ no hɔ. Wɔ hɔ na mebɛtɔeɛ. So wɔn na mebɛtɔ asase no. Makɔ polisifoɔ no ama akɔbɔ wɔn amaneɛ. Wɔn nso sɛ wɔn. Wode w'ani krakra asase no tɔɔ no yie aba yi. Ɛna meka sɛ yie ano deɛ meka sɛ me. Wokae wo nsa a wonhu sɛ bi a ɛyɛ mfie nan anaasɛ ɛbɛyɛ Ba me mfie mekɔɔ polisifoɔ no deɛ me metwerɛ m'ano asɛm deɛ mekaa sɛ 5 years. Mekɔɔ hɔ no deɛ. Na wotɔ asase no 5 years. Aane, 5 years going deɛ. Yɛ asɛm. Ah, sɛ saa 5 years. So ɔmɔ Ghana. Sɛ me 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 deɛ menim sɛ bi a krataa a ɛbɔ ma me no biribi ayɛ dɛ ɛwɔ so. Krataa no ɔde bɛma me sɛ biribi ayɛ dɛ ɛwɔ so. Eti ɛɛ Jessica no ɛkaa sɛ kɔ polisifoɔ no ɛhɔ no. Efiri hɔ saa akɔ akɔka deɛ asi akyerɛ. Masa akɔbɔ no amaneɛ. Na me koraa masa akɔ hɔ akɔbɔ no amaneɛ asa akɔ polisifoɔ no hɔ aka sɛ asase no kɔ a na ɛyɛ dɛ ɛrekɔ n'anim. Ɔmo sorry sɛ ɔno mo si ɛyi ne yɛ dɛ ɛkɔ so nti ɛkwan bɛyɛ so na ɔmo bɛfa so ɔmo bɛboa me. Sɛ yɛ ɛna aka kyerɛ Joska no. Meka kyerɛ no ɛna mesa bɔɔ siadi ni no siadi ni no. Mane si awate. Ɛkwan bɛɛ na apɛ sɛ wofa so abɛboa mane si a ɔmo na sa mo atena ase. Mmoadoma nyinaa hyia meeting. Kwaku meeting kɛseɛ a na ɔmo yɛ yi. Sudan da kuo bi, asukɔnkɔn kuo bi, abuburo kuo bi, mepakyɛw, anomeefa kuo bi, blue bird kuo bi, bɔɔla bird kuo bi, kyerɛ sɛ nnomaa nyina da. Ɛna wɔn kɔhyia ɛfam mmoa te sɛ gyata, ɔsono, sebɔ ne ade ɛna wɔn ayɛ meeting. Enti anomaa maa ne ne musuo n'asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ Ɛfam mmoa no ayɛ konkonsɛm dodo because wokɔ forest yɛfrɛ aboa bi gyata. Daa nea ɛka ne sɛ ɔno deɛ ɔbobɔ mu a Asɛ obiara nni hɔ, asɛ ɔyɛ supremo, asɛ obi nka bi. But ɔno ano mɛɛse kyerɛ sebɔ aka akyerɛ no straight sɛ ɔnam wiem, ɔntumi nkyere da kyerɛ wama ne ho kwan. Enti adɛn na ɔpere saa? Nea ɛyɛ wɔn ahi koraa ne sɛ ɛ ɛ ɛ sebɔ no, ɔno deɛ ɔtumi hunu anomaa koraa a ɔtu no ɔpɛ sɛ ɔto ne ho ara kwaku asɛ ɔbɛ ɛna anomaa sɛ ɛyɛ wɔn ahi. Wɔn nyae saa nkurasesɛm no. Na wɔn ka sɛ wɔn mma fam, wɔn mma fam da na wɔn akye wɔn. Wɔn nim baabi wɔn bɛkɔ akɔdidi a wɔn nni hɔ. Nti wɔn ka sɛ wɔn starte a, Ɔmo nim ɔmo nkɔ busa ɛ ɛ ɔkɔdeɛ. Ɔkɔdeɛ tumi bɔ a ɛ ɛfɔm mmoa sei ɔmo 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 bɔs no no nanso ɔno koraa brɛ ne ho ase. Adɛn na sebɔ ne gyata nom ɛɛpere saa? Enti ɔmo yɛ meeting naa na Kwaku Akyekyedeɛ kɔ kaa bi sɛ wei na mo bɛyɛ na mo frɛ me. Me mete wei anomaa nkye me, gyata nkye me. Nyɛ wura me konkom, wo mene me to me yam a owuo na ɛbɛfa wo. Woyɛ anoma mewura me konkom wonni hwee de yɛ me Eti meeting a mofiri ɛfa me ho bɛn na nka me sɛ bi anoma mefa bregye ho bɛn a mobɛsɛe madadeɛ ɛna ɛna otwi faa so Kwaku yɛsɛ otwi fa ɔmo so aa ɛna akaatia ne adoe sɛ wɔammu ɔmo at least nnomaa ka ɔmo deɛ ɔno so ka fam mmoa ho nti ka ɔmo ntie ɔmo mpanimfoɔ no because ɔno akaatia hunu sɛ ɔyɛ nipa ɔno na otumi fa abaa de denkyi denkyi Ɔno nso nim nea ɔreka akyerɛ sɛ ɔno deɛ nka ɔde ne ho wɔ fɔlɛs mu nti ɔno koraa nkasa a adɛn na wo anoma aboa totɔ fia te sɛ akyekyedeɛ wobɛkwan abara onim akyiwadeɛ yɛde gya hyew sɛsi a wobɛyi wo ti apue yɛde yɛde bankyedua si w'akyi sɛsi a ɛbɛwura wo mu nti wopere saa yɛ dɛ akyekyedeɛ kasa yɛ a na watwi afa so not knowing sɛ na nnomaa sɛte ewiem nneɛma ma sɛte egya hyehyeɛ Wɔakɔtwe obi baako a ɔyɛ anoma akɔtwe ɛyi yɛfrɛ sɛ petro saa apepe agu baabi a ɔde gya ɛbɛto wɔn mu ansa na wɔsɛte saa kuo no. Kwaku sɛ me ne wo kasa yi a na wɔn apagya atom na kwaku ɛhɔ ɛhye. Afei ɛfam mmoa na wɔn akyɛ nnomaa nyinaa atu wɔn kɔ wiem. Afei deɛ akyekyedeɛ asɔ mirika mu na kwaku wonim akyekyedeɛ nanteɛ. Kuro kyia kuro kyia wɔn kɔ da egya no ɛhye to no. Ogya no ahye ara na ehunu sɛ akatua ne adoe, na adoe afa ne ba ahyɛ n'akyi, na ɔnam gye no mmirika mmirika hwiri tira gye no si akyire. Osi akyire pɛpɛɛpɛ opie akyekyedeɛ so. Opie akyekyedeɛ so, nɛɛt akyekyere akyekyedeɛ ti na oyi pie da no, otu ne nan yɛ ntu. Kwaku, afei deɛ adoe yɛ akyekyedeɛ mmoa bi. Ɛno nam ne wobɛtu fo sɛ, deɛ nko ara na wo nua no ayɛ wɔ ntumi nya ama no nka. Kwaku deɛ na wɔkaeɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi a wokɔ adwuma mu a, nipa obɛdi kan akyerɛ sɛ ɔtan wo no, ɛbɛwie aseɛ na ɔyɛ w'adamfo. Wahyɛ saa adeɛ no nso a, wotumi kɔ han dan wɔ baabi, deɛ ɔbɛkyerɛ sɛ ɔtan wo no, bɛwie aseɛ na ɔyɛ w'adamfo. Wotumi kɔpie sukuu bi mu, nipa ɔbɛstate sɛ wɔredi w'ani no, bɛwie akyire na ɔyɛ w'adamfo na ɔno na ɛbɛkɔ wo mmoa. Nti deɛ nko na nipa no dii kan yɛɛyɛ a, wontumi nyae ma ne nka, wakye ne twan, obi wɔ hɔ koraa obi akɔ dwa so ɔnyae. Kwaku, Mempɛ sɛ mede m'ano bɛka. Metwa mfonyin na akyerɛ because obi nte aseɛ baabi efiri bɛduru hɔ. Yɛbɛkɔ akɔhwɛ video no na wahwɛ berɛ a adoe ɛba saa hɛ n'akyi na wafa gya mu abɛduru na gya gu so hye ba na ɔhyia a ɛyɛ ɛ ɛ akyekyedeɛ na waka fo akyerɛ na ɔtwi faa so a dadaada ɔtwi faa so ɔnuru baabi a o. Nti ɔyɛ bafan tumi fɔko kɔgu ɔkɔ a ɔnuru baabi a o na wasa akɔto no kwan ho ɔpɛ sɛ ɔtwa kwan anim. Wo so afɔke mi nti wo san ho atekoreta mɛtwi mfa ne ho. Akyekyedeɛ ne ade hyiaeɛ no, ade pire wuro bi. Not knowing sɛ ne wuro no na ɛbɛboa ɔno nso. Kwaku wɔn tena agya no kakraa bi na asɛm bi si na akyekyedeɛ asa abɛdane ade boafoɔ. Sɛ ade gyaa no wɔkɔɛ a, nka ɔno nso kɔkaa asuo agya maa sɛbitafra kyɛ gya faa no. Kwaku kɔhwɛ w'ani so, wodeɛ ɔyɛ panyini mene sɛ wobɛhu sɛdeɛ ɔde bɛtu fo na mpɛ sɛ ɔte aseɛ. Yɛnhwɛ mmra sɛsi a na afei abɛwuram na yɛntu nipa fo. Yɛba sɛsi a, yɛba sɛsi a. Sompa FM. Bad you definitely do for yourself oduru hɔ ɔsan ne ho kakra ɛna ɔkaa sɛ wei koraa mede hyɛ mu a ɛde sɛ owu ɛdeɛ koraa na menya masa ma me fa kyɛ me nɛ saa berɛ bi ɔsɛ me Adwaman baako a wakɔbɔ nti, me wura, mennyaa nkyɛ wo da. Obi se ne papa anhwɛ no, afei deɛ ne papa no koraa akɔsi no yie ɛna waba sɛ na menni bi nti na mekaa saa. Seesei mɛtumi ahwɛ wo, fa kyɛ me. Akwadaa no se, Daa, nsɔhwɛ a wama fam, memmɔ me din sɛ wo papa ne Kwaku, yɛntu nnipa fo, yɛntu nnipa, woyɛ panyin, wote nea meka ase, yɛntu nnipa fo na yɛnko nkɔ yɛn anim. Mewɔ ahafo bɛdi ako, metena obi nkyɛn wɔ me mu. Kwaku, na mekɔ afuom a ɛte sɛ Soame, tu Abuakwa. na woso kookoo ɛrekɔ akɔdua, wapɔn sukuu tiri wɔ kuro kono, wokɔdua wɔ sɛ Moses na wafa fam mfiri akɔ abu akɔ akɔdua kookoo asa mm. atwitwa gya wawosoa na afuom hɔ asa aba abɛduru fie ansa na wabɛwu fufuo adidi nti wɔn wie ah. fufuo no ntɛm korɔ wɔn yiyi ma twɛn o. Sɛ egya no wa na wosoa. Wo na wosoa. Ɛnna ne sɛ no na kɔyɛ sɛ wohwɛ dunsini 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 na wata wode si so a na alɔto wataade na adwira gu na wusu gu yam. Waka asɛm no o. Kwaku na mesu gu me yam. Metumi hyehyɛ no kɛntɛn no so a na alɔke me ha. Na adwiri dwa saa agu me so. Na masa de asi so na mehyehyɛ gu so na wusu. Saa mmerɛ wusa ɛnoma esu. Kwaku wie de gya no asa afiri abu akɔ aba soa me ha. Imagine sɛ from 3 to 6, 3 hours pɛ na ade kɔyɛ adwuma no. Koko ɛso bɛyɛ 50 pieces. Wokɔdua koko 50 kɔtu amena akata so saa 50 na ha tu abu akɔ abɛduru Ghana abɔ sɛ. Bɛyɛ sɛ fa 3 hours kɔ bra. Nipa no ɔyɛɛ me saa no, nanom kɔdii Buronya, metuu kaa kɔɔ no hɔ mprɛ nan. Ɔhuu me ɔse, Kwaku Boakye nie. Deɛ ɔtumi kaeɛ ara no no. Kwaku ɛnna yɛka sɛ obi a nka ɔbɛka deɛ ɔde yɛɛ me, menkɔ ne fie hɔ da. Sɛɛ ne bi ne yɛreka nti ɔsɛ to baabi a gyae kyɛ. Ɛwɔ sɛ asɛm a yɛreka yi, wɔn sɛ obi bɛtumi ahyew akwadaa bi a ɔne ne te ɛne yɛ paa. Ɛbɛduru mmerɛ bi a akwadaa no sɛ Nyame bɛ lift no aduru baabi no, Deɛ woka yi, akwadaa bi wɔ ha wɔnkɔ, but obi wɔ hɔ nso ɔbɛkɔ. Sɛ ne ah, maame nkɔ kyea me maame. Mekɔ hɔ mprɛnsa. Maame no di 132. Mo. Ɔte dɛm, but Nyame adom no, wonim sɛ ohun a, mekɔ no sɛ nana akae me. Ɛna ɔse, hwan nie? Mese Kwaku Boakye. Kwaku Boakye, ɛna mese nea na ɔtɔn asikyire dɔko no. Ah, menkaa sɛ nkwasoa, ne nkwasoa. Ɔwɔ sɛ ɔm sɛ ɔma no ɔya. Sɛ ne nkwasoa. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nom a Kwaku. Yeah. The way a wɔsi ne nipa no tena anaa ne kunu ba bi tenaeɛ, ne yere ba bi tenaeɛ a ɔtiritii no. Ɛɛ duru mmerɛ bi a wɔ hɔ no, saa asɛm wɔ afutu sɛ wɔn ntie nie paa, mo a mo ne mo kunu mma te anaa mo ne sɛbe mo yere mma te, Ɛtumi dane. ɛtumi dane. Anaa wo ne wo wɔfaase te, ɛtumi dane. Yɛnim obi a sɛbe mprɛ aduasa ne wɔfaase, wamfa no anyɛ hwee, ne yere na ɛtwaa ntorɔ too ne wɔfaase no so, wanhwɛ nkyɛn na wanhwɛ nkyɛn, ɔmaa akwadaa no so a straight to back to Akuraase. Akwadaa no kɔeɛ na ɔstartee sɛ afei deɛ ɔno ankasa no wɔyɛ ne nneɛma nkakra nkakra. Ɛna n'adamfo bi, ne classmate bɛhuu no na ɔmaa no so ne Abuja. Sompa FM. Ɔde no kɔeɛ. Kwaku, akwadaa no kɔyɛɛ adwuma kɔduruu baabi a, afei deɛ n'ade ne mu ne n'ahokeka nti, deɛ ɛyɛ ara ne sɛ yɛalifte no sɛ yɛafa no adwuma, yɛde no kɔ position kɛseɛ. Akwadaa no baa back. Ɔbaa back no, ɔtraa ase, ne nnoɔma a na ɛhyehyɛ n'adwene mu a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, na ne maame no a na ɔkyiri no no, na ne deɛ ka ho bi. Nti ɔkɔɔ rounds nyinaa na ɔsɛ nnɛ mɛkɔ me maame hɔ akɔkyea me maame. Kwaku, obi wɔ hɔ a, ɔnkɔ. But ɛnnɛ yɛreka akyerɛ wo sɛ, ɛduru baabi a Nyankopɔn na ahyɛ wo animuonyam sɛ, saa nipa a ɔtaa wo no, hmm, ɔnkyɛ ne wɔhu wo nso Nyame no, Nyame nso nlifte wo a onipa no a sɛbe ne yɛtaa wo no, na ɔhu. Enti sɛ wohwɛ akyekyedeɛ asɛm yi a, Kwaku, sɛ maame yi gya akyekye, monkey yi ne ne ba gya akyekyedeɛ yi a, nkurɔma ka nsuo gya. But wonim, ɛdu mmerɛ bi a, yɛnhwɛ. Ɔpɔn deɛ yɛreka nyinaa ne mu ɔya, nanso yɛafotusɛm ne sɛ, ɛdu mmerɛ bi na wogya ama ne ka a, saa nipa no tumi bɛhu sɛ ɔbɛyɛ ɔboafoɔ. Ɛden deɛ, deɛ ɛkekakeka ɛden. Yɛn yɛ Ghana ha koraa mpo de Kwaku, mese Sɛ wokɔto sɛ nnipa bɔ kyenku nna anaa mmiɛnsa anaa mmienu a wɔresere bɔ wɔn nsam a, na ne nua bi ho aka. Kwaku mebaa Kumasi foforɔ ne yɛbɔ bɔɔl Palaku. Boy bi a mekɔto no Palaku yɛfrɛ no Ben sese ɔwɔ UK. Akoa yi ho ahi, biribia n'asɛm twan and to be honest na ne ho yɛ me ahi because adeɛ no nyinaa te sɛ. Me taade koraa na ɛda hɔ a, mɛkɔ me dan mu na ɛda hɔ. Nti mebɔɔ me tirim pɔ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, memfa me sika nkɔ dan mu bio. Nti mekɔdware koraa na me sika no yɛ dɛn? Ɛsa me. Nti meredware na mede me sika no too me wɔ ɛɛ adwareɛ no wɔɔ so sei, na fon no da so. Nti mmeranteɛ mmienu baa me nkyɛn, yɛfrɛ baako Ata ɛna yɛse baako nso de Frasin. Nti wɔn ne me di nkɔmmɔ sɛ, Sɔfo, ɛhefa na wobɛsi dan no, ɛhefa na yɛbɛtu foundation afa? Wɔn ne me di nkɔmmɔ no, na kyerɛ sɛ m'ani wɔ wɔn so. Nti ammerɛ a wɔn bubuiɛ a wɔn kɔɔ sei a mepagyaa me ti no a mehwie nsuo gu na me phone ne me sika no nyɛ dɛn ɛnni hɔ. Nti mefaa nika kyesii no wɔ ne fie. Nti mekɔɔɛ na maame bi wɔ yɛfrɛ no maame Georgina na mese Sompa Ataa wɔ he? FM. Ɛna ɔse menhuu no nnɛ. Ɛna mekɔɔ ɔbaa bi yɛfrɛ no Ataa. Ɛna mese frɛ me phone na me phone ne me sika nyinaa wɔ adware no mmeranteɛ mmienu bi baa hɔ sei ne sei na asie nti frɛ me yɛnhwɛ. Nti wɔfrɛeɛ no wɔne ne kunu yɛfrɛ no Kwadwo Arnold nti wɔn frɛeɛ no na kyerɛ sɛ abɛɛle asi. Ɛna mese ɛnneɛ merekɔ fie ten minutes time frɛ me. Nti meduruu fie mewura dan mu ara na mete kerr nti ɛbɛyɛ sɛ adwaeɛ no ni a na wɔde abɛto bɛyɛ sɛ kɛɛfo so ase baabi a mefa sɛ ti bi bɔ yi. Nti maa mefaa phone na meduruu kɛɛfo so na ata no huu me na wɔse sɔfo yɛ sɛ wɔhwɛ me. Na mese aane mobaa hɔ a mokɔɛ no me sika ne me phone nyinaa yerae nti na mehwehwɛ mo nti makɔhunu phone no sei ne sei. Ɛna mese wo maame wɔ fie? Na ɔse me mekɔ wura fie hɔ no na sɛ mebɔ dua na mema no kɔnya sɛ bɔ dua no. Ɔse sɛn? Wɔbɛbɔ me dua na mema no Ɔse woyɛ sɔfo deɛ. Mistake no mayɛ anaasɛ me ara me mfomso anaa Nyame ama yɛ adwene ne nyansa a yɛde nanteɛ sɛ mekɔ ne fie a ɔbɛku me nti memma nti ɔmpa mfa me sika no mmerɛ me nti adeɛ kyeeɛ mebaa so ame mebaeɛ awia na Cosmos san baa sɛ wɔn se ne maame aba nti yɛmfrɛ wɔn ɛna ɔse memma fie hɔ sɛ wɔn pa wɔn mfa me sika mmerɛ sika no deɛ wɔde wɔka sɛ bɔbɔ dua wɔntumi abɔ no kura ɛdi adanse sɛ sika no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti na anwummerɛ na me cosmos da bɛfrɛ me sɛ memmra na mesɛ menkɔ hɔ sika no wɔ mu ɔmfa sika mmerɛ me atɛm te wɔyɛɛyɛ ne sɛ wɔso bom deɛ wɔntumi abɔ no deɛ megye tom sɛ sika no yɛ dɛn ɛwɔ mu mehyia me sika mm. nti baa saa no wɔma amfa ama nti na ɛyɛ wada kwasiada ɛna mekɔhunu maa bi wɔ yɛfrɛ no agya sɛ som na de to n'anim na ɔsɛ ɔmu no bɛko na mesɛ ntɔkwa no bɛko deɛ ɛho nhia me sɛ me sika no a na mehia nti sɛ baabi a mekɔ bia meni bodyguard deɛ na mmom mu ne tim sɛ ɔno bɛko deɛ a Deɛ Nyame bɛtumi ayɛ no bɛboro wɔn deɛ so nti sɛ me sika no nkoa na mehia. Ɛna ɔhyɛɛ me sɛ Nyame yɛ adom a Benada anɔpa eight o'clock bra. Nti eight o'clock mekɔ maa bi wɔ me fie yɛfrɛ no Fo me ne ne sane kɔɔyɛ. Yɛkɔɔyɛ papa no yɛanto no. So ɔnkɔyɛ ɔdanseni? Aah nti yɛkɔɔyɛ no yɛanto no. Me nkoa me saa kɔ wɔn mmienu manto no. Ɛna mehuu sɛ daabi ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛdi asɛm no. Nti 2 weeks time ɛna mekɔhunuu Aduamoa Asam ne man na mayɛ m'adwene sɛ mede bɛba. Nti meyɛɛ sɛ de bɛba na wɔn se, Bɔ Asamema amanneɛ, na wokɔ koraa a, yɛbɛfrɛ abɛsi Asamema so. Nti meyɛɛ na Asamema se, Gyina aboterɛ, mɛkɔ hɔ na ne akɔdi nkɔmmɔ. Nti deɛ ɛbɛsɛ biara mɛma w'aso ate. Nti Asamema adeɛ kyeeɛ na wɔfrɛ, wɔ meeting mu na wɔse, wɔse wɔ baabi yɛ adwuma, wɔba a, na me nso menya aboterɛ maa no. Ɛyɛ Aduamoa Assemblyman no? Ah, ka kyerɛ. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Ɔnabro Gyasi. Okay. Nti baa saa na ɔkaa saa no, dii naawɔtwe ne akyire. Ansa na wɔbɛka nti, naawɔtwe ne nnura Kwasiye no, ɛna wɔde too m'anim sɛ, wɔse sɛ ɛnyɛ ne fie deɛ a, ɔmma. Enti wɔn ntumi nyɛ deɛ mɛtumi de akɔ bia memfa nkɔ. Nti me nua bi adeɛ bi yɛfrɛ no Kwadwo nso, me na mede n'akyi ne wɔn kɔ na ase no information sɛ wɔma 3 days, nipa no amfa sika no amma a, wɔbɛbɔ nnua aku no. Ɛna me nso mekɔka kyerɛ no sɛ, Malamfo, m'adeɛ ayera, ɛsɛ sɛ wotumi bɛbu sam sɛ, eh, kwan bɛn so na ɛfaa so si yɛ, na me sɔfo mebɔ dua. Menim baabi a mede asɛm bɛfa. Ɛnyɛ duabɔ, na mekum nnipa a, mfasoɔ bɛn na mɛnya? Obi a mese mesom Nyame na sɛ mekum nnipa a, ɛdeɛn mfasoɔ na mɛnya afiri soɔ? Ɛnneɛ mede ba fam so koraa a, atiefoɔ bɛtumi aboa ama me nsa aka sika no sɛ sɛ mɛkum nnipa no. Enti ɛnyɛ duabɔ asɛm nti mede wo bɛba fam so. Enti ma ne madamfo Naa Kwame na ɛpost wo maa me. Na wo nso na menim wo dada nti mehu wo a na wohu sɛ oh, aberanteɛ yi deɛ sɛ menim. So amoa deɛ yɛne wo ara na ɛte ha? Biribi na ɛde wo kɔpuee Aduamoa hɔ. Enti ɛbaa saa no a wogyee pene sɛ Nyame yɛ adɔdɔ de hyia me no, na ɛsɛ mehyia wo. Enti ɛno ara nti na maa meba ha, na mesua mmoa sɛ Nyankopɔn bɛboa na adɔfoɔ bɛboa na yɛatumi de ayɛ deɛ Nyame pɛ sɛ ade no kɔduro. Because sɛ me ara me dea koraa anka ɛnha adwene. Nyame se yɛntu foundation mfa nsi dan. Na foundation a yɛde bɛsi dan no na wɔn nso mpɛ Nyame asɛm nti na wɔfa kwan bi so ayɛ dɛn? Abɛfa sika no. Sɔfo na sika no nyinaa yɛ sɛn? 52 million 30 cedi na wɔn fa ne nyinaa na phone no nso sika no deɛ na wɔn nim deɛ nti yɛfa. Na kyerɛ sɛ ɛɛ wo dɛm hɔ deɛ nfa sika nto hɔ wode to hɔ a wɔn ba abɛfa. Ah dededede nti wei koraa sɛ nka manfa ankɔ adwareɛ hɔ na nka mɛba a na nka sika no nni hɔ a berɛ a menhunu akyire. Na ada no safoa nnam. Ɔpanin, sɛ menya safoa no koraa a, menhu baabi a kwan bɛfa so a obi bɛtumi ayɛ de akɔdi wɔn hɔ. Enti pam no twa do, meekɔ ahye bɔtɔ, meeba ahye mbɔtɔ, me ne a me ne na ɛne, meda a me ne na ɛda. Na kyerɛ sɛ ɛɛ ɛkwan bi so no. Hmm. Wɔn mu ne ne nyini yie. Taase koraa da anɔpa. Deɛ ɛtɔ so nson ne wei. Ɔsɔfo, na kyerɛ sɛ kwan bi so no, wo dan no deɛ wɔbɛtum, but wobɛba abɛbie na sika no nam. Ɛɛ. Ei. Wɔn tumi yi bi. Baako na sika no nam 80 something million, wɔn tumi fa 30 million first one deɛ no. Ɛwɔ dan no mu. Nokorɛ nokorɛ mese wo sɛ, nti wɔn no yɛ adeɛ a wɔn kɔ deɛ sunsum mu deɛ wɔn kɔ bi. Honam mu nso wɔn ko. Enti sɛ me taade koraa tɔ fam koraa a, wɔn de kɔ ɛno ano no. Na wei wɔn se bra me fie bɛgye. Me kɔ fie no so a na nka asɛm papa bi ansi because me nim wɔn yie. Ah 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 me me da Nyame. Ne din ano no. Ɛɛ na kyerɛ sɛ wo ankasa no wo daa no wode sika tom na ato pono koraa no a still bɛkɔ ne abɛfa. Wɔn tumi wia. Na wo safoa no ɛhyɛ so sɛn? Okay sɛ ɛyɛ na ɛtumi baako tumi firi mu a bra wontumi nhunu akyire. Ɛkwan bi a ɛbɛtumi ayera no Ebetumi yera. Na sɛ bi yera saa dɛn na yɛ a wonsesa safoa? Sɛ ɛno nti na mekɔ adwaeɛ tiatiatiatia na nka mede m'adeɛ kɔ semporo medwa no mata m'adeɛ semporo na mede m'adeɛ aba na kyerɛ sɛ aboa me because mekɔ a me ne m'adeɛ na ɛkɔ meba me ne na ɛba deɛ sɛ nka asɛm de n'asɛm kɔ. Ɛha nti ne Ɛna wei so no ka wokɔ a ne ne na ɛkɔ woba a ne ne na ɛba yaane so ne ne na ɛkɔ adwaeɛ so ne na ɛkɔ Yes nti adwaeɛ so so ɔma tetɛ mu aba abɛfa. Abɛfa mehwie so gu m'anim apepɛ m'ani na sika de fon ne na. Ah na kyerɛ sɛ saa mmeranteɛ no abɔ wɔn din no wo se baako de sɛn? Wɔde baako de ata na yɛsɛ baako de frasen na ata na mene ne yɛ firi paa. Ɛɛ frasen no na kyerɛ sɛ ɔwɔ adwa no ɔmo ne wo di nkɔmmɔ. A wo ne di nkɔmmɔ sɔfo ohene ne yɛbɛtu foundation afa ɔmo ne me yɛ sei ne ne me Na adwaeɛ no ɛte sɛn a ɔmo tumi ne wo di nkɔmmɔ saa? Ah masi dan no ɛyɛ sei na mede baa me fence wall ano nti ɔmo baa fie no bɛfaa me fie no yam sei ɛna ɔmo faa akyire sei nti me deɛ me sɛ menim sɛ me ne ɔmo adi nkɔmmɔ awie ɔmo deɛ kɔ sɛ na ɔmo afa m'akyi nti mehwie nsuo no guu me ho na mepepa m'anim na Na mepagya ɔmo me de ti sika no na kɔeɛ. sika no kɔ nti agya yɛmmusa mo monkɔ na agya mo baa hɔ na yɛ ayi a Me koraa anka yɛbusaa mo na mo se nnim hɔ a, sɔfo deɛ sɛ wɔde bɛma Yesu Kristo a ɔtumi ade nyinaa yɛ no. Na ansa na asɛm no firi akyire reba na wode wobɛbom dua na ma akwanya to bɔ dua na wantumi ammɔ no deɛ, sɛ ne sika no hyɛ wo to o. Apart from assembly man, wanka nkyerɛ panimu bi a ɔwɔ adua mmoa wo? Ah, mede too maa bi yɛfrɛ no Agya Sɛsomɔ, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɔfo, mo ne wo bɛko o. Ɛna ɔse, ntɔkwa no mu no bɛko no deɛ, ansa na ɛkɔtɔ asɛm no m'anim. Na ntɔkwa mu no bɛko no deɛ, ɛnhia me sɛ me sika no ankasa na meka, na me mmom mekɔ baabi a bodyguard menka me ho. Enti sɛ wɔn ne bɛko deɛ a, Ɛno deɛ kwan da na me nsa ka me sika no wie deɛ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ biara kwan da fam me me ni body guard. Oh oh sɔfo wonyɛ sure sɛ wɔn yɛ sɛ woyɛ nyame dwuma nti wɔn nim sɛ wo ntumi mmɔ dua wontumi nfa wɔn nfa kwan biara so. Ɛɛ dua no deɛ ɛmpare wɔ tumfoɔ katakyie Yesu Kristo a mebɔ ne din anɔpa ne awia ne anadwo sɛ mebɔ dua koraa magu n'anim ase na mmom na me obi a megye nyame die Na Nyame me dwonsɔ a Nyame di na bɔ me ne a Nyame di na bɔ me tan Nyame di na bɔ na me kɔ bɔ dua sɛ magu Yesu anim ase o. Sɔfo ntumi nyɛ saa. Nti wɔn sɛ sɔfo a mo dua yɛn fɛ sika no ma wo. Ah, wɔn sɛ wo bɔ dua. Ah, wɔn a mo dua yɛn fɛ sika no ma wo. Ah, na kyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ onyame paa o. Yes. Ɛkwan bi so. Ah, nti saa na. Nti ɛhefo na kaa sɛ sɔfo bɔ dua no? Ɔbaa bi wɔ kuro dua mu wɔ yɛfrɛ ge yɛ mada eh, madamfo ne kunu yɛfrɛ no Gema. Gema ne yere na ka kyerɛ me sɛ sɛ sɔfo wammɔ dua a sika ɛno nti na wɔde saa de nti sɔfo bɔ dua na sɔfo sɛ ah na na nka Yesu na ɔwɔ Yesu na mkoto ne sɔre no ɔnso yɛ papafoɔ nyinaa agya deɛ nti na mmɔ dua. Na nea yɛ sɔfo ka neɛ ka wogyina Yesu nsɛm so so deɛ a ka neɛ fa kyɛ wɔn ɛ. Ɛɛ sɔfo wɔpɛ ni wɔn tete pɔtɔ wɔn twa nsaase tɔn di wɔn yɛ nnwuma me taase kuro kuro mu ni nfa ma me kɔtɔ adeɛ koro etimi kasa bi ni wɔn so na ɛwɔ hɔ na sɛ kɔ a nfa so metumi nya sika de didie no koraa no yɛ ada Yesu Kristo ase na ma me. Nti wo de kyɛ wɔn ɛnyɛ yie because wɔn mu ne wɔn nka mbɛsi asɔredan no ɛnyɛ adeɛ wɔn ba mu o na mmom sɛ ayie koraa ba a me me kɔbɔ nsa kwan bɛn na mfa so menya sika no nti bi koraa se yɛse matɔn me fie no nti wɔn bɛfɛ sika no ɛnyɛ hwee na metɔn a me ne wɔn na bere sii dan no me nua ɛyɛ asɛm nti ɛyɛ asɛm nti na mede abɛsoɛ mo sɛ Nti ɛɛ me me dɛ nyame nyame dwuma no ara na woyɛ wonyɛ adwuma bi anka ho. Oh me nua anka adwuma de nka mɛtumi ayɛ bi na wɔn koraa wɔn mma wɔmmɛyɛ. Sɛ mɛtumi atwa borɔm, me ho ɔden sɛ sisire kwamenafo. Ɛna adɔ paa, me ho ɔden, na mmom sɛ adɔ adɔ no deɛ, menkɔdɔ. Wei koraa, ada no mekɔbu obi nnua kyɛɛ no, thousand koraa nnim. Wofrɛ no, mefrɛ no sesia no yɛka a, ɔbɛka akyerɛ sɛ biribiara nnim. Ɛno ara ne 20 cedis na meyɛɛ sɛ megye tɔ aduane adie, because metena ase hunuu sɛ mebɛyɛ w'adwuma ama wo. 20 cedis koraa, sɛ ntumi mfa wo nnidi o. Nso meyɛ de kyɛ wɔn mu. Mɛkɔ afuom a, mɛkɔ obi adwuma na akɔyɛ akyɛ no, menkɔ afuom saa. Sɔfo, na mmom blɔg deɛ mɛtumi atwa. Me dan si ɛsi yɛ nyame ano twa mblɔg. Nanso wɔn mma wonyɛ bi. Na mmom wɔanya ɔtaa ne da no koraa no ma saa bɛwia. Ɛhefoɔ na ɛte wo fie a wode bi ama ha yi? Nnipa baako pɛ na ɛte fie hɔ, na mmom saa asɛm no siiɛ na wɔnni hɔ bi. Na wɔnni hɔ. Nokorɛ, nokorɛ, na wɔnni hɔ. Na wo yere ne wo mma wɔ he? Me ara me na mesi hɔ no, akoa nsene wɔ wura. Wɔ wura no baeɛ no, wɔse onipa ba no wɔ bɛ, ayi, afuom no wɔde di ka, aboa nantwie wɔ no baabi a wɔde tu, na onipa ba no nni baabi a wɔde toto. Wobɛdi m'akyi asoa me nkonnua daa. Enti ne nkonnua na ɛsɔ me, na ɛnyɛ hɔ na mehwɛ sɛ mɛbɔ ne din na mayɛ ade pa a ɛsɔ Otumfoɔ Nyankopɔn ani. Nti ade no a yɛde rebɛsi asɔredan no ho ahi na wɔn aba afa abufuo sɛ wɔn bɛtam adeɛ no. Ɛna akoa bi wɔ mission hɔ, yɛfrɛ no Kwamset, wɔbɛgyee cement bi, na anka metwɛn agye sika no de akɔ, wɔne Kwaku no. Wɔn amfa sika no amma, na aka tɛm na mede sɔ so de akɔfa nkyɛnse de abɛbɔ me dan no soɔ. Ɛna wɔn amfa sika no amma na ɛmaa wɔn tumi nyaa kwan bɛfaa adeɛ yi. Na, na, na kyerɛ sɛ, ɛɛ, mete wo yie di a, ɛɛ, na kyerɛ sɛ wonhyɛ da nwaree, wonni ba. Na kyerɛ sɛ wo ara nko ara na wɔ daa nim. Oh, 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 oh. Ɛɛ, sɔfo, mo fie nkonnwa wɔ hɔ anaa? Oh, abosom deɛ bi wɔ na menya abosom na ne wɔn nam ɛna ɛnyɛ bosom ɛna ɛbɛfa adeɛ no nnipa na ɛbɛfa ne kra because. Eh, na ka ɛɛ eh, sɛdeɛ ɛɛ eh, wosi tu pono mu ah, na wokorɔ no mehwɛ sɛ kebi a motia bi na ɛha adwene oh, saa. Mo nye motia adamfo no me nnipa no ni hɔ a ade no ntumi nyera because sɛ ade no ayera ne yɛ musaw na so bobom dua no wantumi ammɔ dua no a, ɛdeɛn na ɛnni adanseɛ sɛ ɛwɔ hɔ? Nnipa bebree na na ahyia wɔ hɔ. So Enti ɔde. w'ankasa no, wogye tom sɛ hefoɔ na afa wo sika no? Bɔɔ na yɛfrɛ no Ata no ne ne nua ɛɛ n'adamfo Frasen no na ɛbaa hɔ. Wɔn na Obiara afa. ɛɛ obiara amma hɔ bi. Ɔse na ne sika botene nyinaa yɛ sɛn? 52 million 30 cedi. Ɛna aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mmɔ dua nso wɔn antumi ammɔ. Ɛnyɛ me na mepɔntee dua no o. Wo na ɛsɛ sɔfo kwasea yɛbɛbɔ odua wo na ɔse yɛfa wo sika no mɛbɔ odua mɛbɔ odua na yɛmaa akwanya sɛ ɔmo mmɔ dua no ɔmo antumi ammɔ. Ɛyɛ ɔmo mmienu no. Ah, baako na ɛkaeɛ baako no deɛ ɛyi atam na ɛsɛ ɔbɔbɔ mu dua na France no deɛ wanka. Wode to wɔn maame wɔn awofoɔ anim. Ah, mede kɔtoo baako no deɛ atam deɛ na ne maame ni hɔ nti na metwɛ sɛ ɔbɛba. Na baako no a yɛfrɛ no Frasen no deɛ, mede too ne papa anim sɛ wɔmmisa wɔn sɛ ade na wɔn mfa me sika nyɛ dɛn ɛma me, wɔn nko ara na ɛbaa hɔ. Ɛna me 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 kɔ no na wɔn twaa me kwan bɛgu efie obi fie na wɔn ne me bɛyɛɛ saa allegation no sɛ sɔfo kwasea kwasea mɛbɔ dua wo na wo se yafa wo sika no. Ɛna mmaa no akwanya sɛ wɔmmɔ dua no wɔantumi ammɔ nnipa bɛdu na ɛwɔ hɔ. Boy baako de Yawalek, baako de Kwamelek, baako nso de Yɛagyei, ɛna baako de wura de, ɛna Ataa ne ne kunu Kwadwo Ano. Wɔn nyinaa wɔ hɔ. Ade no antumi ampufu sɛ dua no bɛsu. Me nso menkaa sɛ bom dua, wɔn na sɛ bobom dua. Bɔ nso a wɔantumi ammɔ. So nti wɔn som, anum na na wɔn somaa aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Cosmos sɛ ɔmmɛfrɛ me mmra. Na nso memma. Sika na wɔn mfa mfa m'adeɛ mmrɛ. Sɔfo, w'asɔre nnipa sɛn na ɛwɔ mu? Ah, wɔn agyae. Aka me nko ara ne me Yesu no. Wɔn agyae asɔre no? Ah, wɔn nso wɔn sua nsɛnkyerɛnne. Sɔfo nso nyɛ nsɛnkyerɛnne. Yɛwɔ ɔsɔfo bi wɔ ɔka nsɛmpa but ɔno ɔnim sɛ yɛkɔyɛ nsɛnkyerɛni. Ɛna asɔfo bi wɔ so a Nyame obiara wɔ n'adom akyɛdeɛ obi nso yɛ ne nsɛnkyerɛni. Obiara wɔ n'adom akyɛdeɛ a Kristo Yesu de maa no. Ɛno nti wɔn mma na me nso mo mma me nso mankɔgye loan amfiri aban hɔ na mesɛ monkɔ baabi. Nanso kɔse da hɔ koraa na moabɛfa sika no. Ɛti sɛ ɛba sɛ Memeda akɔ asɔre a nko ara na akɔ? Oh me koraa deɛ me tɛm biara no mewɔ time a mede bɔ mpaeɛ. Mebɔ bɔ mpaeɛ a ten minutes na mede bɔ mpaeɛ kamfo Nyame. Enti da koro biara mammɔ mpae, mɛbɔ bɛyɛ 5 times. Na mmom sɛ wobekum akoa deɛ, wɔn tumi bom tuo sunsum adeɛ bɛkye nam na wɔn mu twa abena mu. Ɛfiri sɛ tumi bi si kyɛ tumi bi. Deɛ ɛsɛ yɛfa so kum nipa biara deɛ wɔn akyerɛ me bi, ɛnyɛ yie. Nti bosom bi wɔ kurodua mu, ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔbɛda nipa wɔ me sika fɛ sika. Nti saa kwan no so na wɔn faa so, wɔn nam so wɔn bɛfaa sika no abrɛ fie de bɛgye no. Na kyerɛ sɛ yɛtwitwa wo, na kyerɛ sɛ nka obi a wosom Nyame sɛn na yɛbɛka no afa, yɛbɛ no free case na asɛ de n'asɛm kɔ. Nanso na Onyankopɔn nso ama yɛn adwene ne nyansa a emu dɔ sɛ, Nkɔ hɔ! Mose Nyame se nkɔ hɔ, Lɛgya Nyame se nkɔ hɔ, kɔe, na wobɛhu deɛ ɛbɛsie. Enti Nyankopɔn Tumfoɔ so, wɔno so, ahaban kasa a, wɔno so nim nyansa sene ahaban no. Enti wɔse mɛnkɔ. Saa nti besi fa kɔ pose na me so me nyɛ aposifoɔ anim. Sompa FM. Sɔfo, na adɛn na w'ankasa wamfa angu akɔnkyene mu na wanka ankyerɛ Onyankopɔn sɛ. Ah, akɔmkyene deɛ obetumi ayɛ, mabɔ mpaeɛ deɛ, na mmom Awurade apa no tontom ama wɔn ahu sɛ nkurɔfo yi a na afa sika yi. Nokorɛ, nokorɛ, woka kyerɛ sɛ wobɛbɔ dua na woantumi ammɔ me dua bɛdi m'atɛn na sɛ wobɛbɔ dua na woantumi ammɔ, ɛdeɛn nti na woammɔ? Nti se, sese deɛn na menyɛ ma wo? Ah, deɛ mesua ne sɛ, ɛkwan a mefa so a me nsa bɛka me sika no, ɛno ara na meyɛ, sɛ atiefoɔ na ɛbɛboa me oo, Sɛ wobetu anammɔn bi oo, sika no, ɛwɔ dwuma bi a edi ama Kristo Yesu. Ɛno ho dwumadie na ɛrekɔ so a ɛma wɔbɛfa sika no. Na ɛno ho na mesrɛ mo sɛ Awurade nam yɛn so na yɛn nyinaa yɛmpɛ sika no na ɛnyɛ deɛ Kristo Yesu pɛ. Ɛnyɛ deɛ me mepɛ o, ɛnyɛ deɛ Kristo Yesu yɛ dɛn? Ɛpɛ. Enti sɔfo, ɛɛ, seesei ara no, ɛɛ, mmerante kwaa no a wɔbɛdi nkɔmmɔ no bere a wodware no, wɔn na wonim sɛ wɔafa wo ho. Yiw, nokorɛ nokorɛ, Akyinnye biara nni ho. Wose yɛfrɛ wɔn sɛn? Baako de ataa na baako de frase. Wɔyɛ adwuma bɛn? Ah, wɔn mmienu yɛ masonfoɔ. Wɔatumi abɛfa sika no saa? Nokorɛ nokorɛ sɛ sɔfo bɔ dua woammɔ dua a wo nsa nka. Saa na kurom hɔ ka. Saa na kurom hɔfoɔ ka. Ebi ka saa. Ɛna wɔn nso se, Ah, ɛsɛ nka magu me Nyankopɔn anim ase. Nti me nua kɔgyee afidie na asoo no wɔ ayi ase naawɔtwe ne nnora sɛ wɔno deɛ me na memmɔ dua, ɔno rekɔbɔ dua na me nso mekɔbusa nsɛm na masoma wo. Sɛ sɛ bɛgye me ntɔkwa ko ma me. Ah, na kɔbɔ dua. Wo ne Onyankopɔn na ɛnam. Mebɔ dua na meku nnipa a, mfasoɔ bɛn na manya? Sika na ɛhia me anaa dua na ɛhia me? Sika no na mepɛ de ayɛ deɛ ɛsɛ ɛsɛ yɛ Kristo Yesu adwuma anaasɛ dua no a mɛbɔ a nnipa bɛwuo no, ɛno mfasoɔ bɛn? Na nnipa no wu a mfasoɔ bɛn na manya afiri so sɛ me sika no ɛno na mehwehwɛ? Tie sɛ ɛɛ wɔn nyinaa wɔ aduamoa wɔ ho. Aane. Okay. Ka w'akoma to yam, wate? Nhyira nka Ɔbɔadeɛ. Ka w'akoma to yam. Na abɔ mpusa sɛ wokura wo nsafoa, woato pono mu na wo sika. Na ɔno yɛɛ n'adwene sɛ, ɛnneɛ baabi a ɔbɛkɔ biara, ɔde ne sika no bɛhyɛ ne ho akɔ. Baabi a ɔbɛkɔ biara. Yei na wɔrekɔ akɔdware a, ɔde ne sika no ato hɔ. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ, ɔdware wie a, wafa n'adeɛ ahyɛ ne bɔtɔ mu ɛsiane sɛ ɔdan to dan no mu abuei. Kea deɛ ɛhu yie koraa deɛ sɛ dɛm na aduru baabi a yɛde yɛ sika bi toɔ na akyire yi yɛapagya de akɔ banke na ɔno deɛ ɛɛ sɛbi aku sɛbi anya ado ɛɛ sɛ yɛ motia bi na ɛbɛfa o sɛ dasani bi na ayi ne nsafoa no bio ɛyɛ asɛm ɛyɛ asɛm ɛyɛ kɔ aduamoa yɛne assemblyman no nkasa ɛɛ katakyie mmemoa kɔ ababa sompa asɛm pɛ nipa dwumadie so. Megye wo so. Ɔnabɔ na wodi ankasa paa de sɛn. Yɛfrɛ me Kwame Gyasi Kra. Kwame Gyasi Kra. Meyɛ Aduamoani san yɛ adwumayɛni de si kronkron. Okay. Eh, honorable, eh, memene da nyame, sɛ woni no paa? Oh, meni no paa, sɔfo. Sɔfo, meni no paa. Dodoɔ, din pa ɔpɛ yɛ Tɔti. Tɔti baakofoɔ. Mm. Meni no paa. Eh, di asɛm ɛna wate afa sɔfo wɔ abere a yɛsɛ nkwankwaa bi, mmeranteɛ bi akɔ akɔfa ne sika wɔ abere a wɔredwade. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ mekae sɛ ɛka ɛkɔ bɛyɛ 2 weeks nie anaa bɛyɛ 3 weeks ɛna sɔfo ɛde bɛtoo m'anim sɛ ɛɛ mmeranteɛ bi a wɔredware no ɔne wɔn mu ɛredi nkɔmmɔ ɛna ɔno nso ɛhunu bi pɛ nti ɔde ne sika to ne fie bi a na akorɔmfoɔ akɔfa opie kɔ a na akorɔmfoɔ akɔfa nti ɔyɛ n'adwene sɛ baabi a ɔbɛkɔ biara ɔde ne sika bɛkɔ. Enti ɔredware ɛna ɔyii ne sika no de too n'adwaeɛ so. Nti na ɔne mmeranteɛ mmienu bi redi nkɔmmɔ. Enti ɔne wɔn redidi nkɔmmɔ na ɔhwiee nsuo guu ne ho no, ɔtuu n'ani na mmeranteɛ no nni hɔ bio. Oh. Enti ɔdware wieeɛ a, ɔyɛɛ sɛ ɔrekɔ akɔfa ne sika no ne yɛyɛ, ɔyɛ ne sika no nna hɔ. Oh. Na fon no nso so nna hɔ. Enti opiee a ɔkɔpɛ obi sɛ ɔmfrɛ ne fon no ma no no, ɛna ohuu sɛ ne fon no da ne mantwea baabi. Oh. Enti ɔyɛɛ na ne sɛ sika no deɛ ɛnka ho. Enti ɔde mmirika kɔɔ mmeranteɛ no a na ɔne wɔn redi nkɔmmɔ no hɔnom kɔbisaa wɔn. Ɛna mmeranteɛ no yɛɛ sɛ ɛnni wɔn hɔ. Na me nso mayɛ panyin a mewɔ kurom no, ɔpɛ sɛ ɔde bɛto m'anim. Na mekɔbisa mmeranteɛ no sɛ ebia na ɛwɔ mu hɔnom a, na ɛlɛ sɛ ne nsa aka n'adeɛ na ade asomdwie aba. Enti ɔbɛka kyerɛɛ me no, me na so ɛna meyɛɛ sɛ ɛneɛ mɛpɛ mmeranteɛ no nɔmba na me ne mmeranteɛ no akasa ne wɔn aba na yɛahyia asiesie asɛm no ama asomdwie aba. Enti mefrɛɛ aberanteɛ no, panyin a na ɔwɔ mu. Wɔn a ɔse mmeranteɛ no yɛ mmienu. Na ɔkaeɛ, na sɛ mahunu mmeranteɛ no mmienu nyinaa nti, panyin a ɔwɔ mu no, ɛna mefrɛɛ no fon so. Mebisa no ɔse ɔtu kwan ɛrekɔyɛ adwuma ɛwɔ baabi. Na mebisa no sɛ na da bɛn na ɔbɛba because me asɛm no na me so meyɛ adwuma. Enti sɛ obi ka sɛ ɔkɔyɛ adwuma apɛ sika a, ɛyɛ a mempɛ sɛ mɛtete bi. Na mebisa no sɛ da bɛn na ɔbɛba. Ɛna ɔyɛɛ sɛ weekends deɛ ɔbɛtumi aba. Enti mesan frɛɛ no bio sɛ weekends ɔbɛtumi aba. Ɛna ɔse oh Honourable Kwasiada mɛba. Enti ɔno no bisaa me sɛ asɛm bɛn a? Ɛna meyɛɛ sɛ oh asɛm bi wɔ hɔ a yɛnka no phone so. Enti ɔma yɛnhyia, yɛhyia one on one a na afei yɛaka asɛm no asiesie asɛm no. Ɛna me ne no ɛkaa no sɛ enti Kwasiada no duruiɛ no, nokwasɛm nie, ɔbaa Aduamoa hɔ nom. Nti mehuu no no na meka kyerɛɛ no sɛ ɛneɛ merekɔ fie nti ɔmmra na yɛnkɔtena ase. Na sɔfo so de asɛm no reba no, wamfa ammɛto me nko anim. Na me kɔmɛtii mɛmba ka ho, na onimanyamfoɔ bi nso so wɔ Aduamoa kuro dua mu, na ɔno nso ka ho. Nti mede tuu wɔn anim sɛ anka aberanteɛ no ba a, wɔn mmɛgya me na anka yɛne aberanteɛ no nkasa. Nti mefrɛfrɛɛ wɔn nyinaa ama wɔn kaa sɛ wɔbɛba. Nti aberanteɛ no mefrɛ no ɔyɛɛ sɛ me me fie hɔ deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛba. Ɛna mebisaa sɛ oh adɛn problem bi wɔ hɔ anaa? Ɔka kyerɛɛ me sɛ problem biara nni hɔ nom. Baa me fie hɔ deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛba. Ɛna mefrɛɛ sɔfo Memenda Nyame ɛka kyerɛɛ no sɛ sei na aberanteɛ no ɛreka. Nti mebɔɔ me kɔmatiifoɔ no ne onimuonyamfoɔ no a ne wɔka ho amaneɛ sɛ asɛm no deɛ ɛkɔsie ni nti mepɛ sɛ meka kyerɛ sɔfo na ebia ɔwɔ anammɔn foforɔ bi na ɔbɛtu a ɔntu. Ɛno ne deɛ ɛwɔ mu a ɛfa sɔfo sika no ho. Mm. Na Honourable ɔnyɛ sure sɛ abranteɛ no, ɛsiane sɛ ɔna faa sika nti, ɔnim sɛ ebia mode apolisifoɔ abɛtetɛ wo fie hɔ? Mentumi nka sɛ ɔno na ɛfaeɛ, ɛfiri sɛ ɛne sɛ ansa na wobɛtumi de asɛm bi ato obi so sɛ ɔno na ɛyɛeɛ no, agye sɛ court ana ayɛ dɛn abua. Ɛnyɛ saa a, ɔno koraa sɔfo no baa a ɔreka no, ɔka kyerɛɛ me sɛ aberanteɛ no afa. Meka kyerɛɛ no sɛ mo ɔnka saa. Ɔnka sɛ ɔdwene sɛ anaa ɔsusu sɛ aberanteɛ no na afa. Mo ɔmfa nto no so prɛko pɛ because sɛ yɛreka a woyɛ sɛ bi a na wodware ɔmfiri hɔ kɔ, ebi ɔmfiri hɔ kɔ, nipa foforɔ nso bɛtumi ayɛ dɛn aba abɛsi w'akyi. Ba wonya nyi wonya nsɔ ne wansɔ ne mu no a ɔno nso nya nyi ntumi nso afa no. Wode hyɛ no kɔn sɛ wɔn na afa a ɛnyɛ yi. Ɛnim Ghana ne sɛ ɔnyɛ no sɛ allege osusu sɛ abranteɛ no na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛfa saa na mene ne dii nkɔmmɔ no. Enti eh, honourable eh, wo a na aka kyerɛ sɛ ɔmfa nkɔ baabi a wɔde bɛkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛtɔ no wahu. Na saa na mekaeɛ because ne nua barima baako bi ne nua baako bi baeɛ no pressure a na ɔde brɛ me no ɛnyɛ ketewa. Ne nua no koraa deɛ ɔse sɛ ɔkɔbɔ dua o sɛ ɔkɔyɛ biribi a ɛte saa. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ asɛm no mae deɛ me menni duabɔ mu asɛm. Menka duabɔ ho asɛm. Enti ne berɛ a ne na de asɛm bɛtoo m'anim, ɔno koraa a waba a ɔne me bɛko abɛma me pressure no, ɔmfaa biribiara mmɛtoo m'anim. Enti ɔwɔ biribi a ɔnkɔ na baabi foforɔ a ɛyɛ sɛ ɔkɔ a ebia ne nsa bɛka ne sika no na ne nsa aka. Okay. Saa na meka kyerɛɛ no but. Honourable yɛ yɛbɛda ase ɔbɛ yɛbɛda ase deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛtie yɛnya ne nyinaa na ɔsɛ yɛfrɛ wo sɛe. Yɛfrɛ me Honourable Kwame Gyasi Kra. Ah, Wobɛ Aduamoa ne Adum a dodoɔ no afrɛ me Honourable Gyasi. Okay, eh, Adum Assembly member no no. Eh, Katakyi yɛbɛda ase yɛbɛda ase paa. Eh, oh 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 na mepɛ sɛ ɔgyina so. Hello honourable. Hello. Eh, honourable mebusa ko san we baako pɛ. Eh, awia no yɛbɔ wuram wɔ aduma edi nkɔmmɔ kakra. Na nsɛm a nipa baako mmienu bi kan na me werɛ aho kakra. Na mebusa wo, eh, memene da nyame sɛ biaku sɛ bia nya ado, n'adwene da hɔ, n'adwene yɛ adwuma. Oh, na obi a n'asɛm aba. Ɛsɛ me mayɛ panyin wɔ kurom, enti mede m'asɛm reba abɛto n'anim sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛka bi ama me no, ɛbɛyɛ dɛn na waka sɛ n'adwene nyɛ adwuma? Okay. Nti wo se eh, sika no nka wode kɔ akɔtɔ nkyɛnsee? Aane. Okay, nti baabi a wode toeɛ no a wodwale no wotee w'ani no na sika no nna hɔ? Ah, sɛ wɔn sɛ nkyɛnsee no mekɔ. Kasa deɛ. Mɛkɔ akɔfa aba na mede abɛyɛ adwuma bi na na cement ho ayɛ den na ɔbaa bi wɔ yɛfrɛ no ataa me ne ɔmo yɛ firi nti mekɔ na meka kyerɛ nkyɛnsee wura no sɛ wɔmfa malanse me cement na mfa mmerɛ mo tɔn bi a bɛba abɛfa ade no mm. nti amena ɔmo tɔn no bi yɛ yɛntua sɛ ɔyɛ dɛm ɛkyɛ no wakɔyɛ sɔfoɔ no ɛwɔ mo yɛ tentatentan yɛntua yɛnyɛ sei nti na aka ten million bi a mɛgye de asɔ so akɔfa nkyɛnsee na kyɛ sɛ na matɔ iron kakra bi a yɛde bɛsisi pillar bi a yɛbɛyɛ dan bi wɔ anim hɔ mm. because menim sɛ nnipa wobɛtumi wode deɛ mempɔ mepɛ ahu ara ne sɛ wode to wode ɛhyɛ tra no mu na ɛsɛn hɔ anaasɛ woayi sika no meyi sika no na mede ato ɛdan no wɔ no so na mede fon ato so ah. ɛna wɔbɛfaa fon no ne sika no nyinaa firi hɔ nti gɛɛ na yɛfɛ no ataa na mekɔgye nɔmba de frɛyɛ Nti bɛle sie na sɛ mekɔ fie. Nti ten minutes time no frɛ me. Nti meduru fie a mewura dan mu hɔ no a ɛna mete krrr na medi akyire na nti eh, memfa nsɛ adwaeɛ nti a na wɔde ato Nti boys no a wosusu wɔn no anaa baako pɛ na wode w'ani abu anaa wɔn nyinaa? Me mmom deɛ na mese yɛmmusa wɔn. Nti mekaa sɛ yɛmmusa wɔn no, manka sɛ bi akyenkyen koraa anka wɔn hɔ. Na mmom wɔnom kasa ɛna ɛdi adanseɛ sɛ ade no yɛ dɛn? Wɔfrɛ wɔn sɛn? Boys no yɛde sɛn? Baako de ata. Ɛna Ɛyɛ baako. hwɛ atadeɛ no. Akwapa nokwafoɔ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ eh, Memenda Nyame. Nyame. He, ɔse ɔde sika 52 million 30 cedis ɛna ɔde ato adwaeɛ ne bama no so ne phone. Samina kɔɔ n'ani pɛpɛɛpɛ ɔhoro baeɛ nni hɔ. Wahwehwɛ saa wɔnhu. Na ɔsusu sɛ yɛse obi yɛfrɛ no Ata. Ɔno na afa sika no. Kwapa nokwafoɔ Memenda 52 million 30 eh, Ghana no ɛwɔ yɛfrɛ no sɛn? Ata hɔ. Ɛmmra me nsa nifa, ɛne ne hɔ a ɛnkɔ benkum tɛntɛntɛntɛntɛn kaish. Ɛwɔ ata hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ wo nkurɔfoɔ no hɔ. Ɛnneɛ yɛnsan nhwɛ baako no. Ɛɛ baako no din de sɛn? Wɔn nso wɔde flashing. Flashing, ɛdeɛ yɛbɛhu ne Ghana name. Ɛɛ so yɛwie flashing no a, ɛɛ prophet ne yɛhwɛ sɛ wɔn yɛ akwae ɛna wɔn mmienu nyinaa faa sika no a. Akwapa nokwafo yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ flashing ɔno nso sika no ɔnim ho bi. Ɛmmra me nsa nifa, ɔnim ho bi ɛnkɔ benkum tɛntɛntɛn. Ɔnim ho bi. Ɛɛ ɔmo nyɛ no ɔmo fa sika ma. Ɛnyɛ sɛ w'asɛm no yɛbɛtɔ adi. Wo deɛ da yɛ yɛbɛtɔ asɛm no adi. Sɛ ɔmo yɛ sɔ asɛm no ɔmo nfa sika no ma yɛbɛtɔ adi. Yɛwie ne yɛde missiles no akɔ adu adu amoa. Nyɛ okurom ne hɔ. Ayo. Ah, wo deɛ yɛwie prɔ nti na yɛ anɔ mo kasakasa sei no. Ɛɛ yɛ yɛwie ne ato ɛyi no. Momfrɛ assembly man no sɛ eh, mmeranteɛ no ɔmo na afa eh, memeda nyame sika no ɔmo ɔmo yɛde asi ɔmo amfa amma a eh, bible no kwafo na ɛtoɔ no yɛbɛkeka nneɛma asi ani wanti na ade abrɛ yɛn de yɛbɛtɔ asɛm no adi ɛyɛ tiatiatiatiatia prophet yɛn kɔ. Me telephone numbers no yɛ 055. 055 44. 44 77. 77 959. 959. 055. 055 44. 44 77. 77 959. 959. Anaasɛ 0541. 0541 40. 40 39. 39 39. 39 0541. 0541 40. 40 39. 39 39. 39. Kumasi adeɛ mewɔ Santase Anyinam First Jericho Junction. Okay. Ɛda a ɛyɛ Dwoada, ɛyɛ Benada na mehwɛ Sompa nkurɔfoɔ FM. ɛwɔ ɛfrɛ no sɛ Santase. Okay. Nti wo bi a ɔhaw amaneɛ da wo so biara no, wohia sɛ yɛsi yɛhwehwɛ mu deɛ tu mmirika. Sɛ yadeɛ na abɔ wo na wohia sɛ yadeɛ no bɛfiri wo so a, tu mmirika because Prophet Doctor Joseph Mensah yɛwisu nnuro ɛyɛ abibiduro de san yadeɛ nso wɔ yɛ hɔnom. Obi wɔ hɔ a sɛ m'abrabɔ nkɔ so, mebɔ bra bi a ɛnyɛ yie, deɛ mede me nsa bɛsom biara na agye agu, na ɔde adan nnwom toɔ, na beat di akyire na ɔde resa. Abrabɔ mu nsɛm na woka no saa no o. Ɛberɛ bi bɛdu a wobɛhu sɛ saa asɛm yi a woreka yi, woreka nso na worenyini, na wodi birthday, na wodi birthday, w'ani bɛte na wokɔdi death day, na wonni hwee. Anokwasɛm. Nti sɛ yɛbɛbɔ bra bɛtu abra, yɛbɛdi abrabɔ so nkunim deɛ, da biara meka kyerɛ wo sɛ nhwehwɛmu na ɛyɛ first. Adwuma bi a woyɛ biara, ma nhwehwɛmu mbɛn wo. Adwuma bi a wopɛ sɛ woyɛ, ɛyɛ sɛ wohunu mu sɛ adwuma no yɛ w'adwuma. Sɛ woanhunu mu sɛ adwuma no yɛ w'adwuma deɛ, ɛnneɛ berɛ bi bɛdu a wobɛsum ani afidie na woayi agya w'adwo. Anokwasɛm o. Me telephone numbers no yɛ 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. 055. 055. 44. 44. 77. 77. 959. 959. Anaasɛ 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. 0541. 0541. 40. 40. 39. 39. 39. 39. Okay, uh, mofa ana another story mra story number 2. Eh, asɛm a ɛtɔ so mmienu ne nyinaa ɛyɛ nhwehwɛmu o. Eh, madi kan aka akyerɛ sɛ dwoada no so paa sɛ mpɛ nipa no eh, yɛ ana ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔdɔfoɔ yɛnkɔ 21st clinic. Eh, sciatica expert ne 21st clinic. Eh, 21st clinic baeɛ ɔna miehu clinic bi a yɛfrɛ no 21st o. Ɔdɔfoɔ sciatica sciatica ne nyinaa no ano yie nyinaa ɛyɛ 21st clinic. Na 21st clinic no eh, yɛade bibire biada wɔtumi sa na sciatica ne nso sisi ɛfa sere mu na akokom na akosi wo nan ase wɔdɔfoɔ ɛyɛ yie pa ntirim yadeɛ sciatica no na kɔtwerebrɛfoɔ sciatica no eh, wɔdɔfoɔ sɛ woampɛ ho asɛm anni woanhwɛ yie na de nwodwoɔ stroke de abrɛ wo yɛnkɔ 21st clinic abibiduro so ɛne ɛde tu yadeɛ aseɛ eh, laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii wɔ de wobɛfam wɔdɔfoɔ 21st clinic wɔayɛ bi pɛn o abasobɔde a wagye ɛne wɔ ɔman Ghana mu ha no kyɛ wɔtwe ho nwi yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ 21st clinic ama me ne wansɛm. sɛ ɛyɛ yadeɛ. Ɛɛ nipa dasani bɛnya wo a na ɛyɛ yade koro yi ara. Ɔdɔfoɔ Kumase, ɛhwɛ overseas o, Adabraka ha, aha ɛna ɔwɔ. Ɛɛ Sompa TV, Sompa FM no, ɛɛ wɔne no na ɛwɔ Abrosaa kuro mu. Na yɛnkɔ he na yɛnkɔtua yadeɛ ase? Ɔboase Council Quarters, Court Junction, Nkran, so wobɛhu wɔn wɔ hɔ, Sunyani Nkoranza Techiman, 21st Killings, yɛnkɔ he na yɛnkɔtua yadeɛ ase? 0540311311, 0540311311, Tagore Herbal Mixture and Capsules o, kɔ. Mepaakyɛw, mefiri mete Kumasi Bantama. Obiara nim sɛ mebɔ me ho mmɔden na megye bosea. Nti mekɔgyee bosea. Wobɔ wo ho mmɔden sɛ sɛ wotɔ deɛ woyɛ di adwuma. Meyɛ adwuma bebree, metwa brɔg, metɔn nsuo, metɔn gyeene. Nti meyɛ pirebuo bi nti megye bosea no a na mede kɔ ho. Na mayɛ adwuma atuatua na mekɔgyee bi. Nti mekɔgyee bi na mede bɛtoo dan mu. Yee. Ntsi no mede baa dan mu hɔnom Saturday ɛna mekɔɔ ayie Sunday. Ayie no meekɔ metuu me pon mu. Ntsi mekɔɔ ayie no ase na mekɔ yaree ntsi mebaeɛ Monday na mekɔɔ hospital na yɛgyee me too hɔ. Tuesday, Wednesday mebaeɛ mehwɛ sika no a 90 million. Sompa Obi afa FM. sika no nyinaa afiri dɛn mu? 9000 Ghana cedi. Mepaakyɛw ae. Na sɛ wo kɔɔ so wotuu pono no mu? Ah meekɔ ayie no metuu pono but mebaeɛ na meekɔ ayi hospital na me kunu wɔ dan mu hɔ nti megyaa pono hɔ maa no ɔno nso sɛ wɔkɔ adwuma wɔgyaa pono no hɔ maa yɛn ba ketewa. Wadi mfie sɛn? Mepaakyɛw wadi mfie du. 10 years. Mepaakyɛw ae. 90 million. Mepaakyɛw ae. Wokɔ gyee ne bange? Mepaakyɛw ae mekɔ gyee no asa Ghana. Ɛna aso wode bɛtoo wo dɛm. Bakyae. Na nea ɔgye yɛ kama ne nka asa hɔ yi, na nea ka ahia wakɔ akɔ akɔyi w'adeɛ. Anaa wonni account wɔ hɔ? Yɛ a mede yɛ m'adeɛ nti. Wo sika taa yera yera? Ae, me sika taa yera but ɛnyɛ sika kɛseɛ te sɛ deɛ wei no Deɛ ɛyeraeɛ no. ɛso a ɛsesa saa 9000 yi yɛ sɛn? Ɛnde 500. Na ɛno yɛ a na wopɛ a wohu anaa wopɛ a wonhu? Ɛno deɛ abaayewa bi wɔ fie hɔ nti mebɔ no hanyaa a na ɔde aba. Na wei yerae na ababaawa no ɔnni hɔ bio? Mepakyɛw wɔwɔ hɔ. Na woabisa no? Mabisa no, ɔse ɔnhuiɛ. Ɛna me ara nso mehu sɛ that time na ɔnni sika wɔ ne ho. Nti wei no deɛ ɛyɛ a memfa nsusu no. Na saa ababaawa no ɛɛ wo sika no ɔtaa fa anaa wafa baako pɛ? Ɔtaa fa. Wadi mfie sɛn? Mfie dunkron. 19. Mepakyɛw. Ɔyɛ deɛ adwuma? Me ne no na ɛtɔn gyeene no. Ɛɛ wei nso deɛ neɛ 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 ɛɛ nka wei deɛ nka wopɛ deɛ a ɛɛ deɛ wawe kɔtɔ pɛn no. Ɛduru baabi kɔ deɛ wawe kɔtɔ pɛn no kɔ ɔwe koraa ka nhyɛ dan nha adwene. Wei deɛ ka apae ne so a ne sɛ deɛ ɔbɔ ne hanya no a anaa wei deɛ wabɔ abɔ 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 a ɔsi ɛni ne hɔ. Deɛ ɔno ara koraa yɛ ɔsɛ maaga na sika no nkɔpɛ maaga na sika no nkɔpɛ ɛna ɔno nso ɔfa sika a ɔtwe mu ɔnfɛ ne nyina. Ɔnfɛ ne nyina ne korɔ no ɔfɛ na kyɛ sɛ ne ho kyere no akɔ de wei no kɔ akɔtwitwa agye ne ho na wei no deɛ deɛ wafa ne bum. Bakoro fɛɛ no nyinaa. Mo dan mu onipa sɛn na ɛwɔ hɔ? Mepaakyɛw, ɛdan no ankasa me ne me kunu ne me ba nko ara na ɛte mu but saa time no na me kunu abusuafoɔ na ɛnyɛ ayie no nti ɛdɔm bebree baa dan mu hɔ. Na sika no nso wɔ hɔ? Na sika no wɔ hɔ. Da dwoada no koraa a me meda hospital no nnipa baa hɔ but na me menni hɔ. Na sika no nso de ɛda hɔ. Ayie no fa wo kunu ho? Mepaakyɛw, ae. Nti wɔn bɛdaadaa nim? Baako pɛ na ɛbɛdaa hɔ but Adwoada no a wɔn bɛsen akɔ wɔn kurom no wɔn baa ɛdan mu hɔ. Na nnipa sɛn na ɛbaa ayie no wobɛhu wɔn dodoɔ? Saa ɛda Dwoada no deɛ meka sɛ na me me wɔ hɔ a menhu but edin no bi wɔ hɔ a mɛtumi abɔ. Ei! Asɛm o yɛ aba o. Na sɛsi a no wo ba no a ɔwɔ 10 years no ɛna wo kunu. Ɛna ababaawa no nso ayɛ a na ɔbɔɔ hɔ bosea, ɔbɔɔ ha nyaa na ɔde ama ano na waka nokorɛ no. Boatema. Wɔn nso wɔ fie hɔ bi. Mepakyɛ. Ɛna hwan biem? Nipa a ɛwɔ yɛyɛ forɔ hɔ no, Kwaku Gyasi wɔ hɔ. Ɛna Ataa ɛwɔ hɔ. Ɛna ɔno Boatema. Ɛna Boatema maame, Boatema maame ɔma me dan mu hɔ. Ɛna me kunu wɔfa ase, yɛfrɛ no Kwame. Ɔno nso adi mfie sɛn? Wawie SS. Wo kunu wɔfa ase no? Mepaatwɔ, wawie SS. Nti mo ne no na ɛte? Mepaatwɔ, yɛne no na ɛte but mekɔsrɛɛ obi a ɔne no da nti ɔntaa mma me hɔ. Nti ɔmaa me koraa se memmisa no na mese mebisa no na ɔdidi m'atɛm a, me na mepɛ. Ɛɛ na kyerɛ sɛ so far no wokɔ ayie no woanhyɛ da amma su fie saa, yadeɛ saa de wokɔsaa ɛyi asopiti nyɛ saa? Ae mebɛdaa fie nti adeɛ kye ahomakye na mekɔɔ hospital. Na abaeɛ woankɔhwɛ baabi a wakoma wɔ no ɛɛ sɛ wɔn ka ne sɛ koraa me ampa a menni baabi a w'agyapadeɛ sɛ hɔ na wakoma wɔ woankɔhwɛ sɛ sika no da hɔ. Mepatwo nti ɛbaeɛ no na me me ka kyerɛ me kunu sɛ ɔmfa saa sika no.